huri ya say whom and then Facebook say YouTube just a momo person mo che say mo share YouTube no mo your gacha ye and then yeah Facebook for nso bo modia na omo de wo YouTube for ani enti na ye hwe de ode be won yonko ani YouTube and Facebook and ye hwe de ode be won yonko ani enti Facebook wo Facebook for mu si ye and Akoma FM ye just omo huru mo yantwe enu Facebook wo ha na mo so magim si say ye sansa enra nyame anim no kure ne mo so mo bom ho mode nyame nhamo na mo na dan ye sa pepepe ye domo na ye nim se mo so mo do ye pa enu nti ena mo di achi na mo boye chi dom ne adontene na mo boye baso na mo hye ye nkran nyame enhamo na ubehwe bi so ye onua TV ye ne yankasa ye nua onua TV Kings TV ena Papa B TV, Star TV, woman so F1 live, multi TV no so ubenya bi ashade pay information Akoma FM affect ya ehonso ubenya bi na wati happy home ebusu ko no abeto so abragende ato so enu nti mon share my fans of Akoma mu nsem Abigail de ato ho Maa Akos great family omo aduana ba de ato ho na afei so no fans of Maa Akos ya den so Ebenezer kwabena oben so de ato ho ama yenti mon koso charity foundation and also ya share the 21 say eda ho na won so wa share de amaye yenko na yene ye mame enkonkodi enkomo antia ma ese chese asam kase pa na ato no first story no Akoma FM garlic meshabaye na face grow fine herbal tonic na aso yasene atia ma emo ha ena Oba pa na pom te se awia yi. Bibia ye boko. Mpacha onye boko. Enye boko sa wa hunu. Mpacha. Ana mama ye tie o. Me pacha wo. Me anti ama me kasei. Me te da ban new site. Na ansa na me ba kotra da ban new site no. Na me te konkroma ase a wo fra tasma so na wo ko ho. Na ye kotra ho no. Ma me bi de anti age. Obesre me ba panyini. A friend Justina konkromasi de obi Akoma FM Nana edi kan wone maame no omosom e watasma so Assemblies of God nti onim akwala ne pa ti ho no obesre me se ne baby wotema ye frɛ no ose kwadwo so ompo oba ama no nti obesre me ba na ma no ti maame ne be kan na me fa mitiri nye wone ni nuaba a frɛ na taa nyame fa ne nkwansie wa frim e no obesre me Tina de mami nti papa bi wo krom ho wo twa loto ye frɛ na bibo me kwatra on so me de ne ye minua ba ma me de ne ye mi krom de ne ye mbibia nti masem bia papa na msusu ho kyere no e na me kɔ ho na mse agya asem se na abo Akoma FM woni ma mi ne ba no woni ne ho de ye na wo so anti ablante ne de ye wo krom ha ye nte ne ho asem boni bia ti me ne papa ne gusu a na me kɔ ho na makobisa ne ti da ko me ne kasa na papa ne ma minua ba ebe to so no so ante ablante ne de ete ha ne yehu ye nte ne ho asamboni bia nti so ma be ka de a eye adanse enso kwa ba akukọ mienu a na chese mi hu ni se eye ena eja ye pene so se ne ablante no ne akwala no enware omukọ ne papa ho ene ne kwakasa ya papa no so busa ne ba ne se wo pe wo se an da me pe nti ye sofo na obehira ware no Akoma FM na ka eti aware nim na papa ne mpene so Isa sole ablante ani konti o se ompre so ti mene ne kasa ya me pa chaw de wo no ejamesu no okay enti mene ne kasa ya se papa akola de wotiti ni wo fi a e wo so opi abonten emu obi hu ntete ya watete wo ba no na ye hunu sa ampa papa watete ne ba ye ne sa akola na mpi abonten a ebede na obi hu ntete ya Odi atete oba nti me papa ne preso a na chese ba bi aduro na akola no so chenchena ope nti ye ma ne nko na papa je mu na me nso mi je Akoma FM na nyame adom abusua ne asole hia amamre kwan so bia o ma be ye ne kama na ade akola yi ko tema kom 7 ho no mo tie to owo ne ba panyin no me ko ho na me ko aye no me hu ne ma kakra bi me ne ma se ne kasae se enum na ma se na fa mitirimu ka ti no osijamna odiska eto ho no mo a obeba na me ba no awisu na me frɛ ne ka chen se eja mesraw aware de se mo aware mo bobobra na de minim sa be ma de wo ware a
usora no pass we da ko ma ye 1 cedi a e wo so ma ni hu se 1 cedi e na wo de Akoma FM Akoma FM bia beba no oba no so wisu ye na anso na akofa ha wo de aba no enti Mr. do so ne se 1 cedi na ade be ma na fama no anso obeka akire wo te se me kan sa na ma se ne bu afu se makoka sa asem ne de aye de akire no me de na minim tinu achi na me frɛ no kra ase opa no wofa wonpa wonfa ena me de me firi ho ena me bae fi sa wa ready omumi enu na wo so ombo ombo bla ase de ni kwan se wokotena wale mu ena me wa ha nti me wa ha na me sate se me ba no enyem wawo na me start na me ya aduan no ba bia me tie no da ban new site nti me ka se me kwa emwa ena o me yese ne be ma ne maame na anko no nko hwa Akoma FM wo kwa me yese so hwe ne se emwa na wa be kuma se de me nso metimi ato aso ampa me wo ho ena akra frame se ma me bo na me ne mase na eba na msiyo tomba bedru ya no mbisa nse no wase we wo so yedru kageti an wo se me nkome ma amono no so ko ni kurum ena ms anti aga ya asem ne nto wo do bedru new site ha ene konkroma ase a ekwan be ne wa ento won timi mfa wo ma akola we kan ho ne ma kan ho kola mienu na wagya mu agya ma ankasa ena akora yi ba agya me hwe me ba nti duru so wo ko ni kunu no ena me se agya ne kwan ena me ba yi koye ti na ya fon so nkomodie afrefre Akoma FM ti mo na me ma me di free mu ena me ba ne baaye oba na ose ma me ne enko biem na me se ada na wo nkonto akora so no ntimi ni nkomo bebre ena me se afia wo na akoye ti se wo se wo nkwa me ntimi nhyew wo bre so se wo be kwa minim se nyame ebe ma wako che se me ni akora to ntina me ya aduane ntina osuso me mu a na ne master one ne pamade no o prison yard ho o ma me na ye nkana dokono ma prison for no ha wo sa ton bi wo ho no no sister May ena o kon ho sa ne ne koye we campaign o mo ye ne kama ma kura ye fefe kama afre ho na be me ya sa afre no ena FM ena fa hin kosia ena o mo se waja akunu ho abetena be me frefre o enti ko ti mi o ha da krope na 1st January me be ibu ane ne ma no so obekọ na msa aware ne nwi wo no waba na ase wo nko enti so obekọ a me so mi ntimi nsi kwan ena me be bo an ho no ofa ne mamienu ena wo mkoye to okoye a kire be bosome ko bosome mienu o se miensa ena ofre me no o se ma me fa afro na mso afie ye aware de wo ware a awo ne beba enti se wanyinsan a eye ne se me ba ne nyinsan eye ni mu no eno a o se be ma ne ka kire ne se o ma ne nwo ho na o mkro mo pe be ma be ma no so be fa me ba no odi nkan wo baba ako a no wo mfie nso efre na na adwoa a me ba ne kohwa akwala na mse eye bia no wo be ma se de papa ne kana enti eye enti komodidie mu a me ba ne be wo no na ofre me se ma abra na mse afia wonya nwoy enti nya abotre na wota mo so a meba na che se fre ne to aso a na wo se ba time meko enti mi kokwadru ye no tema ba bi omote na abrantie be wale me ba ne kwotena ho sete tema comty 7 no eye ne papa fie no Mr. Don fie a e wo tema no abrantie ni me be ya tu ho Akoma FM ye ba bi de pon Shanghai e ho no omote se me koto me ba ne nyame anim no kurani wo metu efri hina kwatena hene tema comty 7 ho Vako Park ai omoto afiri ho akwatena pon Shanghai e ho no aha e ho no omote na so omodi nka akra ko ha da wo Shanghai ho ansa no omo pon ho ansa no wo sa tu akọ Shanghai ho no na Shanghai ho ne de omokotena ho no kire se be ma ne na awotwemienu no obafie baako obafie nso a wona oba ya obehwem kra ne nim diska e ma wo mo a wona ne no ko ehihye mu suso no se wo ne me ba na kasa se wono no aduane na ono nso ntua school fees enti na awotwe no de 1 million asende me ba no ono ni mamienu no abanoma ne ka ho miensa nkule ko international school tema abonten so ntisa ya ha a wukura 2 cedi kura sabia ha de manifo kura obetimi aboa wo ho ukọ ho a ho didie no eden na yesa me ko emitietie mu nsam na chesa asam no asefem na so ba bi akola ne gina no o sa me bompa ye se me ba ne be wo ansa na maba ti me hwa ya na akola no ne time so ye a wo wo ye na me ko du ye na ye eblanya to me ho enti 31st no na mka chen se afia na wa ha se asori be na wo ko ye so ya Assemblies of God for
na was mama ha baby assemblies ne wo ne kwa wa ntimi ne nkwala ne yede enko na am se fia Kristo ni de wontim metena fie saa enti muntam ha nsole wa ha enti hwa asole a wo fin se ne wakoma befa abetimi ne nkwala no akobie na wako enti na asole bi wo ho ena me a me ko ho ba ne da no na asole na nkasa na me wura fie asole ne din kakra ena me ko no mo ko enti me ne me ba ne nyina on 1931 ne ho ne ye ko ya asole no ena kire se ye pon ye ne ye bae ti ye bedu ye Akoma FM 3 days anadwo ena awo kan akwale na kire se edin efio ayete e frefre wo mo obi a nsole wo sole no kasa no akowura dem na kire se wo se me ne me ba ne mienu epie na me ne akora isi kwa so on so hwa ye di mi hu obi a nti dan bi no ka se mi nkobom na se mi nim nipa koro no na mo fre ne kunu ye fre no e ka kire no be ma no wa ama na me de me ne akora ni si su nti akwam na me ba ne wo ye na eja wo kire me se Maa Akofie ha driver ni bi ti ho kokko so be fe ne ko bo opunu mu a nshranka bla no mi shra no pa ka che sa de a wa ye na Awurade nya na ko so de nyina ma no ma ne nkwatenten ni ne nkwame ansa na obefra asase so awafi bla ne be boa me e fa akra ko hospital ho e ma che se o mu hwa akola ne kama esiesie no ho ti anopa na ansa na be ma no wo ba e je obeyi ne yere eni ye kofie enti ye kofie a midi be na ansa ne nan wo ho ne che se me nso be ja nkola ne bi wo machi wa ha ti o se me ba na me be hwe e na me ba ye na me be hwe enkwala no nso so e wa ha ti be 40 days e na me sa akoye ekohwe sare me ba na setenam esitie mame mremu kakra ya chiachia mo biem na yemba me ya wodi nkomo yi Akoma FM me ba obi beka se na mame no ne ba wa hene a wono na beka sama ne ba no me pa mo chao ne ba no enya adwene mu haw yade ate afa so aware na ne ba ne koye no ya friend ne say Justina ekoye no wan fa japade a mafie mom wode facha me mame kanesa wode dam ene ba fie enu nti ena ye mame ti ha wo ka de si ye e wone ba no abrabom na wariem de koso no ye mame no Akoma FM ye ba no be kire obra wo kwa awade na emrepem no ye sign de eneya wanya adwene mu haw emfoni no ye de ato ho amoahwe bi awade akoye se santrofia no ma wo fa no amusuo wujaye a srade ma meto aso enti wonya 40 days ni me sa akọ hwe no ena me san baaye ti me baaye me nua wi ma ye koye aye mbeduru ya me so me be yare chese me ho kra nto me ti dan me ko me baba ko kwada so estate ibeduru ya na bla ba ko papa Akoma FM ya ne nete ho na wo fra me na wo se mama wo sai fra no pa fra wo sa wo fra wa no wo su wo se sister fia yare na mse a e de yare wo se ya wo so yare de na kwato hospital nti bla ya me anim no kurani na e den mame na se me mu me yare na e de amisa akwa yarefo sabre no wo anya san no wo anya 7 months na me fro ka ene tema kinke mi koduru ya o general hospital na nyamia nim no kurani mi ko hu me ba no na kire se emu oya na asefem ne mu oya urade mi bayi nie na kire se den mame no aye dan se wa sa sole kura wo pia bonte na be ma no wa fa asen so abegina kwana no enu wo so no mtum do na mi so no na mse afia wo se jami mu ni mo he na mse wo ma me wo me ena mi so ni mu na eni abrante ne kan mu na nurse fo ni so mi mu ne de ne koto ho me kwa ne kire se ne nsa ebompem ne na ebompem ya chichi ne sa ne na sa wuja na ne kire se wo kọ na eja me de mpaye eni anadwo ne ma na me de mpaye sa wajibum na mi kura no enti ade chia no pa na sini obehwe no no ba ya wo ye no ho adwuma na wo se mama unua wo ba ye enti wo me ye no ho adwuma na se ma menya mi nuo eye mi piesie kronkron na asem se ya to no na nso minim se nyame ete ase enti ba ma ne ba ye no ne me kasa na che se wo mo nya no ho adwuma ensuo ne ne me ato ama ne nyina no eguo timne ne kasa na mse da bi eja sei se de ade ni si ko no me kasa me tena ho wa ha emwa me nti ma me fa akora ni nkokumase na hodi ye kodura minim se nyame ebe ma ne nsa so e wo ho setema ha kora no
obi chiro se kwa ha kura na wo free ya kwa ha no ka sika nko ano enya asem ketwa minsu minya sabi mi to nsu mi kuna awu na mene no e kan ne sa na be me kosensan krata eni eyi no na kasa ne yamu tama ye be yi no no ena wo ka kire me se aso na mi ru afini din na e me ya e wo shangai wa okay enti be ma ne ka kire me se aso ho na me ne me ba ne kwaye no me ba na mkacha akura ne se be ye de ne won kosa asore na abi no se wate ti ho na akura ne kwa asore na akura na kodidi sofo ba na tem ama yale ne ba ya wo mo de akura ne kwa sofo ne se ye ba na akura ne ho to no kura ne amfa na ama na asore ho a me ba ne nya yaresa na mse mi twam wo Yesu dim wo nya nyame ene wotimi akasa asem no sofo ne se de yin se ye de akura ne kokora ne ho to ne amfa na ama ne ho a nya de a ne ho beto no ama asore no FM enya yemfa ne mmra ho na wonti akola na num asem enam se menko enti so no be ka me ho no ne makode a ene ye beko ye yi akora ifri hospital ye yi me ba no free hospital no Justina ye yi ni free hospital ye ko no ye kodru komti 8 ho a ye ko fa ka wo so waja ade wo fie ntu store ho wono pomade wo komti 7 ho papa fie nani mu ho store ho no pomade ti wo ko fa de abre me afa mo ya ne wo fa asi na aba wo fa wo ya wo se me ne mo nko na se wanti ye chira ma wa fa ni e chira me afa me ba no anko fie Justina sabre no wa ye denden dia wo gyan ma no otongura mu no ne kunu na doje wa doje wanti mini ma anko fie ma ne wo fa asene ne be ka ntu se ye ko so no wo se be ma ne nka ho dia ne kire se aye denden na ne wo fa asene de kakra ne tezi do ba fure kakra sa ne de me be yi ko duru fie ye kodru fie aga bi kwa so ne bi ya na oba efie ho bedi agoro sai wo kunu se mene no ne sister ba ko mfa me ba ne nkwa asoro na se me mfa ne nkwa ne emfa ne nkwa kene fi se na so fofo ayaba no minima asama waka na so nda mu se obi ayi na sum epe bibi atie firi me ba na num ti se akwa na asama enya no kura no beti asama se nti me nkwa ne enkwa kene ti se ne kunu ne ka ho de a menini mienu nyina de akola no ebe kwa asoro na me fa ne nkwa na bibi kosi akasa nyam nam de ne koye ma me ne de ne koye ti wo mo kan na me se me fa me ba ne nyede enko ti anadwo ne die fie ho ne ya na ene efie ofo boa mia ma yesiripa ye koda na abodonko efie ofo frɛ be ma yi frɛ no se kwadwa ama na mka che efie ofo se de ekoso nde wo se mtimi de me ba no ekokumase etimi de me ba no ebeba nti e jade a kyen no frɛ ni nua ba ma me kwadu wo konkroma sesesi a me kasai ana ma me kwadu baaye ene obehwe wo na me de me ba beko nti ono so hwe ne ma no na me fa me de no enko ye ba ya ba bi ode ye fa ha kura minim ho obegya ye kwa mu ba bi ye fro ka wosia mama mo mfa ha na mo nko anwumre be no nsia kwobo no nson be me de esi ka mu wose me mo nko tinam nim se bi kura ode ye be ba ye friend say circle na ka wabegya ye kwan e wo ho ye duru ho na no ode atena ka mu se ye mra circle ne ye me fa ka ene me dia ba ye be duru circle bus ye foroye bus ni mu fo nyina si adwane gyae adan chese de da wo ye ne keka wo ye no wo ka anim wo ka anim Akoma FM na ene me bom paya ne sanka nyame se na sofo bia ba ka anim be ya asole to hwe me din wo se mama wo be mi hu ne se asa akom enti pepraye fabra na ma mi tu praye ene wo bom paye gu so na me di she ni ti na me aso de me nsa eto me ba ne so wo ka anim wo ba asinim na me bom paye ma akola ya ne na kire se wo ye din ye tena ba asimu a ti duru ba bi no okeka no am se awrade geme na me de kakra na me dia me be ebeduru ye ti ebeduru ye wona ne ti ho no mu a no afa ne bag se me kotema okuni kuru ho asema me ke da ba mu site wo bianim asema me ke ne se ayama ti ti no se me dia akola no so le se me de be kompaibo okwa ba bi a wo mu se ehia ba ema no wo fra ba ema ya wo se kina me ba ade a chi a me ba chesa mini abusuafo akoso mini chesa esam no do so me kasa me ka me nsole ne ntina kire se de we ya ne sa me ba na ne wo sa me bo ne ho ban be me afa kura de wonsi ho etu oma ne nkura ne kodi ne maame ne ho e wa konkroma ase ho me koduru ya afa abusuapan yin ye fre na obi papa no so sa be ka kire am se ai oba yale ani kuru ne hwe na se papa menya gimifuo oba yare ani kuru ne hwe no menya gimifuo sa me baba ya sei a mini ho ada acho obehwe machi abusapani no won fie san be
80 years 80 years me ne so ham so wo fie ho na me se papa me nkura ne susua ti me fa me ba na kwose de be ma no so ho betimi aha no no waye adwuma no wode sika aba ne de apa oba na yale sa asema so ka kire me ene ye ntokwa butubutu wo fie ho ne ni nua ba ma me kwa adu no cheche na ma me kwa adu ne tan ase hunu se de wo ye no wo ya ye mistake ana wo te me de na se tina fe de akola na hunu se mama me sra fa che me na ma ye mfom so me blade wo ye na nye na fie ho na wo se kwadwo no etimu na ne maame tifie ho na yesra me ba na ware no abaya bi tifie ho se maame na sa de ne ba na ma ne ba ne mpena a wone na ehwa akola ne wo nkola ne wo fie ho ho ne mante ne yie antiama ho ne se so bie mu mame efie no maame timu akonkroma ase ho no wa se no ma se no oba ne kunu ne maame no obesra wale ma ne ba no why then abaya bi wo fie ho se wo sa de ne ba na ma wo se kwadwo ne mpena a wone de twe mpena wo fie ho den ama che se me de minim hwe yakwa ho abaya na sisi nkura ne yemo ne madana se me bai ko fie ho a so ndo no eduru ba bia na atekọ kaka ne de yidi nkomo ye de enim ho hwe ti afa de me de mi wo mu a wom ti da kro na obi frɛ me kro mo nam se atena ho de ntinkrofo ni me ene obi frɛ me no se ma wo wai me sa atam no na baby a me ya aduane obi abeto plot no nti na me chibo fruit me won sa no dwuma kakra nti we se ya na mafa we ti na me chibo fruit me na wachimam ene obi frɛ me no se ma wo we na me se me na wachimam wo se ane me hu se ja se ne maame so mo ba be ja sister Jesti ena me se sa ti hwana me sra pe maame ne number ne fa ma me ene o pe maame ne number se ma se ne de me frɛ no kra anya de a wo be fa me pe maame ne number ena me frɛ maame na me se anti age eti ade a wo ye mo amadwe se mo beja akola yi nti no chese de mo ya na mo ye nti se wo mani bi no obi di na eti nka be ya wo de na mo mi fie ho de ye hu aware eti hwa na mo ansi mi fie ho se mo ba beja aware ho se mo ba baabi a mo ji aware na ho na mekọ akọkire mo na mo akọja akola no e wo ho se na ma ne ba na ba hyede mo ampa wa ba ono so wo Kumasi ha ehede mu ampa minum dan ya no wo sem sam de fon so na mene ne kasa we ti bi ma hwa wo ba no ti mi hu ya sa wa frɛ ne wo sa bla betie ti mi ne ma me ni yiye na an wo se wo si wo me ye majai na msia mi fie ode mu nsi ho na sa wo ye oba te se me a wo de si fie ho no wo frɛ ne ba nan afia ma me se si fie ho a ye de moja e ne be firi fie na msia ante age sana wotia mi ma bia ma no aka me nkan na emom so wa ka hye ma no dia ene e maka ti so yo ba te se me dia wo de brefie ho enti me kan sa no ne kire se ehu abo wo mo enti wo mo snap ya de ibo wo mo tu siri ya de ibo ye ja to ho ma ama enti mi wo mo na obi ba bo mama ne wo fie sa mama wo se yi wani firi ni so ne pa ba ya le sana wo se kwadwa akọ wale akọ yare no wo yare no akọ ware ese baabi de tafo enam suyo mate me nka o se hye nkola miensa me nka asem ebetia no na emom de wo beguo no eno na wo betwa ti santi age abesra wale amane ba no ono asa de ni ba na chia sa akọ wale amane de a misra anti age kosa nya misra no e ma kire sa numu no sisa eye ensem bebre me de me se me nka hye me de misem nyina ma nyame ti moa ja tete ho no moa ho wo ma ho ebi wo ho anu wato 1 million o de asande me ba no ono ene nkala ne nsa moa anu wato 1 million bi a abro so ana 2 million so ba na awotwe mienu ansa na bi aba ti mia na kire se me fo so ebu ankwala ye ebu ankwala ti moa na yete se ne maame ewu ne maame ben anti age na obeji awale no last year maame na wu ti maame ni wu ya no na yesi ebekọ ye nkọ nti me wo fa ba eye lawyer na mko susu ho kire no se mama sama nkọ a na chesa wale na be ma na ja wo ba no ma ji atum enti mu de mo nkọ na mamre kwanso bia nkọ ye kuntan de wa ho de betimi no na se wa meja ya wade na moti so wa fa wa foforo so wa meja me pa so de bi wa meja ena eja ye koye na me ti se wa wale no oba no minim ni din minim ne ho hwe wo kwakonso ntokwa ye busa ase no oba ne de se ya asembe na wo beka enti ma ye se de mente hwe ena eja ye ko ho ye ko chi a ye busua panyi ne obi ne tim
yasu ni nua baako ne wofa baako ye asafo nkonwa so afo hene na obusa ase na maame weye na wose yere no maame ne yere panyini no na ketwa ne de ye nimu no papa na asem o kan o se ketwa ne de ye nimu no papa no no ba mo ho no oba ho mre bie no de me ko fie ho no ne me ko ye no me ne ko ye no ono na ekasa ne yere panyini na ketwa de omu nimu no na ketwa ne kora ne ya da omu di na awotwe da no ene ye ko ho ya di nka akochiai asa na awotwe da no pa no me sa ma nipa aka me ho akochia na wo ka kire wo hene ne se ye no onimu ye na ketwa ne de wonimu no na maame ne wu ya kura na awotwe ni wonsi fie ho ne ye ne ya ba ho abechie ne so ya sa ba ho etinu mu na sa akopagya asam no e ba ye na kire se ne maame nua ba bi te ajamesu wono no wakofre no so wonkogya no wonkoyi wo ba ne ho ade esa abusua ne de wo mo se wo mo nkọ enti nipa nan nipa miensa ene ka be ma no ma ne ye nan ene wo mo kọ tafo boy no wo 207 wo mo freye ene wo mo kọ ye enti ne nya busuafo ni nyina akra dabi abusuafo de dabi abusuafo kwa wo pe wa nkobi abusuafo nyi na nkobi okay eti for Akoma 87.9 FM na ye de pictures no e ba begu so yenua ba Justina afia Justina meboa ndin afia Justina ye ka na asemu yi bema na oba babia wo bia bayi wareho nimfoni no obekwa wade before maame ne besra na wade mfoni wo ho okwa wade ni mu no mfoni wo ho na sabe na adwene ho beka ye ewo aware mu no eno de de to so wo besu eno ti ebra Facebook live Akoma 87.9 FM YouTube Akoma 879 FM na ba hwe wani so ade ene wo besu enti abusua pani ne se pani no onimu no ketwa ne de wonimu no no nsia na eja ye de no mo keka enti wana boy na wo de animu kwaje awale no na afa ehu abo no na wo beji atom se na awotweda na adana no pa na ebedi na awotweda no wo beji atom se woni de onim so onua na awale na ne maame ne ne friend se Akoma no kama no nkogya ne baabi wono so boy no wo so to frantoma wo ye panyini ene wo fantoma na osiesie na ne nua baba akon wono so beka ye wono so se mi so mi ni mo me ma mi si mi siesie mo na mi nkogya ne baabi ne chese wo mo ye nipa miensa ena ne ba ne ka ho nan ene wo mo koye ti boy na no mu kasa ne se wo mo koduru fie ho no ena abusua ne busa ne se na nipa ebeje awale ye ne wei ene wo se me na me ye abusua panyini na asemo si fie nti wo mo atumi se me na mi megina enye aware no boni nsumo oso mo kwaduru fie no chese nipa besa aduanan eguha to oduro no chire se no se tene se wakotom to waye no ho hia ti abusuafo ne busa no de sa asam no echechere ne ho se wona ye abusua panyi na ye tu ne se wo megina awale no echi na chire se wo mo ye to oso mo gusu na wo mo ye na em so mo ye bibia awie ya aka se em so mbe ye refreshment no be cheche ne ma no ena ni nua ba maame kwadu no efra no no se bra na wodi ani mo akwawale ama me bra wo se no nim se me bra wo se wo wayere maame kwadu nyame nhira ena wo se minim no wo se wonim tu nim se me bra wo se wo wayere wo ne na wo a wo ba ne yare wo se minim na ante na efra me se minsiesie me ho na me nkogya no baabi aye koduru ho a me ko hunu sa ya me ya santi age afri mu ya Akoma na kire se eja ye de keka no ho a me de anya no ntina me koye aye na mba na me be chia mo ana ye de koye tie afiri ho no ma na yese se ketwa ne na abusuafo e baaye nti awia ne ye san baaye de be kire ye niema ye sika ye be kire ana me kire ye na eja ye gire gina baabi nti anwumre na ye kwa na sister ba kwa am ne tifie ka kire me se na ba ma no ebu ama ne send sika si so o send sika si sister na she friend sister ama ana sister ne be ka kire me se eja se se ye allegation nti no do oba ne kosie nti do oba na kwhye ne papa dem ena mesesa Akoma so ka sa na mese mate ena eja ye de ye firi ho ena ye baaye ti ayi ani mu no ena eja ye ka me sa ne me wo fa ba ne kasa ye ena wo se me de me nko enti me blai wo hene me wo fa sa tam na ayi ne dooso enti me blai wo hene ono atutu anamon na na pia bona otutu anamon ene me kwa yie no e ma kire se ye kwaduru ho se ne wo fa na wo ye asafo nkonwafo so afo hene no ono so kire me bla na de wo school asafo kodolate
nti okwa hu na hye sa akwa ya busunya Akoma FM. ema ye de hu sa ya busunya de ya ye ni wi a won be frɛ no ne atena ase ne aka bibia nti ne ablante ne kasa se ya ye ni wi a won mra na busunya ne nkasa na ye nto efise nkola miensa de ensa ti de bia me kura masem ne kasa me se ja se nkola miensa eburo me so enti me stra me pesa asem ne be pia bonten ye nkanto maame ma bona che so obi kura no obi timbi sam se nti maame obi aye obase no oja nam se menya gimifu obi se obi aye dan aye wo base obi aye dan aye wo base okay nti yemfa ne ba no a ye ka ne ho asam no a obi se obi aye wo base na Akoma FM. yemfa ye nua ba Justina emfoni ento so na obi bia ehwe bi mame obanie me pachai ne ho afa Justina ye ka na asam no onie pachai ono ha wo na emfe be mu afi be mu na wo no me pachai 1984 pachai 9th September 1984 and I will Justina ya wada so yi obetimi aba Facebook live Akoma 87.9 FM me to be describing nature na so wo ba na wo be hwe Justina ye ka ne ho asam yi Akoma FM. ye ka se ye de awade na okoye no wode adwunim hawo ye de abeto ma me so ejapade a wode ba ye no adwunim hawo nice woman what was 3 when the bema wo miensa bra Facebook live Akoma 87.9 FM YouTube Akoma 879 FM Justina Foni and that's one no ma to aso enti aja akodru se we ya no afrɛ me no wo kana mse munya abotre na me pesa me ne be ma ne kasa nso ya bɔ na me kwa ne maame wa me kwa ne papa ne kura de ko kan o se an ne yene ne be sra wale no kyese ase ma ye jibifu bi ni wudi ya menye kyese aya mi hu ni amenye na me de empaye me so ma so le de me fa ni agro me de empaye santi ehuri na asate ko kyese mi hu ni amenye ne kyese afa die baabi abro na abro me so na bibia akora nya me ya wo sa kwadwodi ayam wo makoma mu sa akora yi sa no osi ya akola penti no me be yi wale achedi akora yi nya ya Assemblies of God wo ware a efra bibi wise ene ma ya de ma wo akora nya ne maketo akora yi de adofo de de ma no be me so ani nyina di ku ka mu de kotema abontene so waja akora no na wasesa wo ntuma bo de wapia ni nyina de aba me be bag kase me bakora mi yintuma wom e de bai ene ama no wo ya wo sese meja ni pon ba bia ne yete no nam so sai akora sese wo hu obi ya na se woni nam krofo fie ene dan we ya me maame dia me papa dia me busuan fo sese ade we no be hu so wo bi no obi wo bi a o se ya me dia wo sese asam no me hu ni amenka sese ma sese e ma tete enura da bi frejom kodru fie na me nya akọ me phone so ase touch ne me ntimi mo timi am ye fa sama obi yi number ne maame sasa ba ko no omni tipon we fra na $90 Akoma FM. mama obi akote se fie na fie amutimu no esi fie wura na eba enti fie obi atu okache onu ansem mo fa dan ne ma ha na mo de dan na ma ha enti obi atu wasa be yi ne ma fie ne ma gu fie ho foni ye fe me ba foni amodi ato so oba no ne ho fe very awrate nyankopon ma wudi se wusuo wade pasei foni no amodi ato so we kura de hwenanima oh ha mame to aso Akoma FM. se me maame fa ne ma na mfiri ho a o mu yi ne ma na gu abonten no ma ko report shanga ho na wo tie ho no tiano pa na ma pa obi phone ma free sister no na o se sister na wo de da ne maame ba na han se wonu ni ho kwa abrochire ni nua kuku anu so akodi kaso a etu obi enu onto o mu se ya me yi ne ma na wo ko report no yi ne ma ni dua kase bi si fie nanim wo yi ne ma ni nyina gu fie nanim ho na maka che sister na se mesra no on pe sister na ba na me phone mi ntimi nyi number na wo free sister na nkasa ma me ti ma free be ma ni ne ya ka kire no wo se kosia de obekọ ho Akoma FM. ene ya ka kire no sa ne niam na wo koyi na waja me ba ne de ho no wajiji ne niam eja wo ba ne niam ho ma bona sanya na dwe so akofa niam na ba na wo se de wa bu mi abra mi su a kire se
obana na wo pɛ no kura na wo nkola miensa se panyina nya 9 years ti se maame ne yale kura me fa ntoma nya hwe akola ne benyina be pɛ ne maame ne ma ya miensa o oso ne miensa wa so a wo ne ma se ntoma no yi no de kwaya na yire ne ho ade o sade yo minim bag ne de wa afa ma na no me kan wonu aba nse mama me kura me ko fie me ko hu sa bag kese entoma wom esi dem na bro se wo ja ne ho a chere sa asam na ya masefie ma me hu ni a me nya me ho sesi a me dite eho no mu sesi e ti me se me de beda mo madawroma mo mo me na ba bi o sa kwadwo no wo hye bia sesi papa na ton ne dan no e wo comty 7 ho e se ye se sa sha man yo se ho ba bi ene wakobo sesen no hye ho ene oba na kwotena ho oba ne de vai moda akua ponsa ye so otetafo ene wakwa wale no na na me ni di nkomo ka chem san mama oba ne dwuma odi di me wase makwa kase me kwafa me maba no pesa na busuafo behunu se me wo ma enti wo man kura ne ma ho otimi gina bonti di matem ase me kwase anyina eye akua ponsa no edi na tamu ama enti wase ya ne dai akua ponsa ne maame so wode nsan akwama na busuafo enam so wasai so wasa wutu wanu mutuo enti Justina betimi akeka nsam wei a kirew oso otimi gina bonte bone nsam nyina ase ne nkwase anyina enam se ye pa wonya me bone mfa wo hu ni da bone a wudi me no so mfa so ena wunya no timi sra mo madawroma mo na mo me na ba bia wo sa akwadwo no se eho na wakotena de minim ho ba bia wo hye bia madawroma Akoma me no sa akwadwo no wo mra na ba bia me ba ne niam aguo no wonkofa okay na yale sa no so kwai be fa so e be sa akola ne yale no de se nkola school sika chese mama se ka sika no sande ya se sande 1 million 2 weeks ni enne ya na mene na kasa se mesre no nkola na che omo makwan awade wo so be sende so sande mama 1 million na chese sika no de sende bad enso okay nya se bia won fa ma sika no de wo sende bi ba enso na me do omo ko school mu kura na ka no wo tua bi watu ya bi nkola no me do mo ko school mu na anu ikura watu ya ka ni bia ebi nso wo ho no ma wontu aye enti mesra no na dawroma wo sa kwadwo ba bia wo hye bia won pie mra ti sa ma bona wo sa kwadwo so wo ma okay me da se ma me enti no wo ba no akwa aware no edinfie sen ansana yariwe eba ipa chaw okwa aware no fanse mfie nson ana yale ne bae okay maybe we say oba no ewo ya wo ba fie no na ose onko so ti ase e ma ne tira akra kwa ye adwuma wa campaign ya biade when mi sa oba ne say die nti ena ne ho akere na so so onko ware bie mu me pa chawo wo ya ne de wo ko na me ma na ewu ye ena oba ye ayie ni bi oba no so wonko no ha oba ye ayie no so wonko die nti na no so wonko me bisa no a wantimi anka asampote pa e wo ho no ankere me na wo fra be ma ne ka kere ne se me bai si wo be ma ne me fra na no wonfa se nam se me di nka akwa ka kere ne se wonde wo sole ana akwa homasika no wonyi no se sa atam ya na me hu ye be oba ma na hi eti me fra na da wo pe e na wo fa me ra me mo ha Akoma FM Hello. Asa kwadwo me mo ha Yeah. Boko de Na me admo. yo me da se papa wo say awie de anya bone wo yiri Justina be ma wo wan Ifremo na o fe mi admato be ma ya ayi mami wo ba ha ayi say ni me pacho ayi awon nya sadia mami wo ba ya me pacho wo ya frau Emma wo ka chese wo be to kuma se aba be ya di wo ba wo be fa ho me pacho ya ni nkomo Tell mai. be ma ya ni nkomo Me ka ti o se me ba ho. me chese be ma ya ni nkomo ana sada ne ya frau me pacho na what we say ni Ose kwadwo me pacho na what you say ni me ba be ko school me ba me akwara ni be ko school ni wi bema dabi fa akwara ni school to nche me pacho me say na what you say ni wo takre me na wasa me so me takre wo bi 2 weeks ni
2 weeks ni what friend was say akade enti awo ma ya kire because adam wo pa ha ye friend wo enti enko paint picture na tisa de ene ya ne ye friend wo ene ye de wato friend me no for katem te bia yi wo me first station be wo so wonka we the waka katem me hwem se meba eti te min tiri ma kwajo jai eti obi eti wati mi sapan da ba kuma se minister osai kwajo osai kwajo metie wodi ayi wo yire Justina eba wo ma me de ne ba ye no wo ma me na de ne ba na wo nka ho bi edi fie sen edi ne ba oyare na ma me de ne ba kuma se na edi fie sen asebe ne si ya be fa ne ba me pa cho che ma se me si ya ma ne be fa ne ba sama me na betimi a kire o be fa ne ko be di ma de ne ba me pa cho wa che ni die mu se ka mo kwa sorry mo de ene ya de ne ba mo be fa ne free Tama General Hospital no mo de ne kwa sorry bi na wo ka se wo se wo ma me wa ka so ya den ba wa ma bi mo de be na bi le wa adwuma mu aba o kwa so o ko fa de wa adwuma mu aba no wa ma ne wa fa asene no ba se ne wa fa se wo me ka me ho ne Justina Nkofi Mama, you go to Sadan Crown. I am a cray. O se de na ayi na me na no so am siro ewi asena one ya dia me pay entro o se o me ka sem ko file de o fie aban man si fie ho we wa adwuma ba man si me pa chewo ya de ni free general hospital na ya be fie no me ko no sa anyum na ba na me ko ye no dan wa me fie ho kuku mu nyina ya madansefo kuku mu nyina ya madansefo dan wa ma anadwo ya presua wo fie ho anadwo wa si fie wo sei wa si fie ho ade chi me nda no pa na wo ba ye wa si fie ho no kura ye ba ko pe wa si fie ho eno kura no so wo ye fra wo so wo twa ma me kon adu aba no wa fra ma me kon adu sei wo mra no me hwe nkwala no eti wo wa si fie ho wa si wo e ko se ma me kon adu ba ya wo ne ma me kon adu bedu fie ho o ba na ma me kwa du ni ho ma me kwa du be to me ba ansa na ma me kwa du ba frɛ ma me kwa du bisa no me ba ansa na ma me kwa du ba eti osai kwajo ye ma me ne de na wo ka no ye nyini ye ka se asema wo ka nyina ye no kore ye nim enukure gwo mu enti se enti sa de a ene ne de ne si ye ma ye hu afemi si ya ne o FM afemi si ya na o se o ba ye ne me de ne ko hospital we fell 3 days and sign na ba ye o man o ba me ntimi nka se me ko amehwe no na me fell se bra na se na esi ba me agem ne kokosi wa sorry fee ti me ko me ba en bu so me dey asem na esi ana o si okwa sorry bi na okwa ne esi bi say asem wa esi say ba me ma me wan kan kire me say ana say na esi eti na mu say ansa bi ase bo si se metimi ma me ne no so betimi aye yi dia se metimi ebusa na na kan ebusa na so ne wontimi nka ana ma yesi ma me so ka kire nse asem no wan kan Akoma FM e bi ase be ba o so ka kire ma me so ka kire nse se ni gwa se ba de no emra no so be ka kire pa de o kan meja ni ti o nka o ma me nanim eti ni o ya fi ho no no si ma me bi so ase ho onu no kokra na so nka ko beta eti ho na azu no ko pie ya ekoko pie hospital no ye kwa ho ntia ye ma so nkasa mama me ni ye ya so nkasa to ankasa saada no na je ma eyi anu de edo na eyi ntia mfa ni ko hospital de ya she mi ko hospital Akoma FM ye pie hospital no na so mama ntia nsa mfa ni mra ne ba obehwe no na mama ntia so ka tia so betimi pa ma ba na da kuro mama dia tia na aboa na de ne bekọ anajuna wo de ne bekọ we yi ni to hospital no ade a chi na so de ne bekọ na ka so betina me na da ho pa ma ade a chi wo bon tu wo de wa de bekọ la de ne koye wo de ne koye ba bi na so mi si na ade a chi akwa mbe to ne me koyi ama baba ku ko ma mi sa te na ma mi ti afi o ko ma mo so ko bo ma mi ko so ma mi na ma ga yi ni yare ba o su ma mi na ba fa ni ko ba bi ka so da wo ta ni ayi afense eniamaniama bi bae sa de ni fa no kokko futa friye e ho na sa ha no kofa free
And I saw how no coffee free. But not to be, I said, when I made my friends and I'm going to be Biaba. It's Mr. Sakwa, you bra, mammy no de, mammy, I didn't bano and Nancy, and not Yari be any ho. She knew her. It's not Nancy, as a baby, anyone or your normal, dear. Dear, it's not moody nature. Well, no, I never find a call, baby. Or never find a call, baby, about your friends say. Akoma FM. For me, no one in your money, baby pie. Say, look, I'm saying, why are not being the woman baby? Not meaning I'm sorry. Yeah, I mean, baby is here. It's also possible for me to almost empty. That's me, and no. I mean, baby, it's your dear Baina, a car no, I wouldn't quarter my general hospital. No, no, why you over so much. I said this year, not sir. You know, back can you name you last year, no? And yes, I see your sister, only Mummy and no Bapan in your machine. Oh, no, Akoma FM. I didn't see ya was a son near Manashino. We can't get the she lemana, or say only in a kind of Diana, or the funny man in question. Me pacho Sabranoa, or you're in a Yari, Justina Yari, wouldn't you quarter my general hospital? No, now or mammy, ever. I mean, I just animal by. See, nature say, a dear Yadia Bain a bono, because what can say on my meaning the dinner minimum. And see, Yadia Bain a man wouldn't quarter to my general hospital. I didn't call hospital only yet. One year, your friends, I didn't call Akoma FM. The bomb per man, and I said, why, yeah, the why is the Catholic? I know I'm finding court. Debbie, my name is court, and I will be just at the court to be a more a group of your manner. I doesn't cost it in the 10 nets. What they do to see so away. Or you have to cook away, Munkoy, Munkoy. But I say, some of me, Yancy, I see a year, me per se, me who say, Tama or Mame. Antiama edin nam asofo for hono na yare bia mai Akoma FM antiama se oba no na hwe nya no dia na wo de ne nam asofo fie gifo da water na ho ne ma yeden me pa chewo enye se na me de me ba ne nam wo ne akola ne water ma me wo kumase ha enti radio station e na wotie sa radio station wo de ye fan din nto ncha me pese na wotie eno ono omo ye mpaibo ono omo bo mpaye ono omo bo mpaye enti me kọ ho ena me kọ mpaibo ni bi na omo ton wan ena me tobi ena me de ba afie ti me de me de ba ena ono so gi bi esi ho enti me de me nim eno o kira asem bi asori na mokwan die na pie mu so me ba na nko bi me efiofo nya ma dance fo me nko na me kọ ye enti wo fa ba na ko sa wo bi awo fo okra ba tete de me de na me de ko ampa na nko a den na sa yi ono so ada me ta de ma ta week ni ma tofo na ma no o ka tem se okọ ni papa bi ho am ya se papa be ho no okọ o ka tem se on kan de on kan tem se okọ ni papa o papa ni buza se na wo bank o papa bi wa ha o so de okọ ni papa ho enam si yo mate ta de ni ma tofo am phone fufu am 3 days okọ ba na phone na se m san se o de phone ni to nsu ajaba de ho na o body sa o yo it feels so as I know how ni ba na sorry me pacho wo sabre na ayi na enye wo ne wo yire ni natifi kro na nati na sabre na ayi wa sede ne nam no na wen so no ka so ne ko wono ma ne na di ka ko e na wa wo oba ne wo ma oba da hwe no etu okọ ba e no okọ aso o hwe ni kakra na oso okọ wo se no kra ba ku pe o sa asma wo ka nyina wo toto papa so no kra ye ba ku pe wo sa kwadwe no kra ye ba ku pe wo sa wo toto papa so em ya se Vivian kwa abrochire wo nyina wo ho efi wo mo fra kwa wo mo chese o sei wo dia bi se no be bia me ba ni ne ma guo no wo mo so mo ye gu abontimi hia me ba ne ma ani akora na yalesa wo be fa no no onyare meba ose kwadwo na wo ka say time a modi ne be kwa Temageno hospital no asa modi ne kwa sofo bi wa no obo mpa ye ma no eno no ehwo no na menti ase no ma ye confuse yade no estati sen ena akoduru sen
wɔhye akwadaa no nneɛma no ɔhye akwadaa nneɛma no busa sɛ deɛ baade na ba ne ti mu aboaboa akwadaa no nneɛma no a wahyɛ no ne school bag ne mpaboa di ɔhye no Akoma FM onim deɛ ɛyɛ no onim deɛ ha no nti a ɔhye akwadaa no nneɛma no na kyerɛ sɛ saa tam kora no ɔnyɛ kekra daabi wɔhye nneɛma no na ɔnyɛ kekra daabi nti ɔka kyerɛ m sɛ wɔsɛ meba menka m'asɛm so abusa m'asɛm na wo ahu saa da no na meka sɛ na Friday abɔ frɛ me ba panyin maame kura ne di nkɔmmɔ sɛ wɔse me mmra na sɔfo bia nkɔ no hɔ me sɛ me nkɔma ne yi me ba panyin ame pɛm ka kyerɛ m sɛ me asɔfo so kura deɛ me saa ne mani ma no mpɛ na ɔso ɔka nsɛm kyerɛ na nti gya ne deɛ ɔno ne nipa ɔne ne di kasa a yɛka nsɛm Akoma na FM sɛ wone no asɛm kora wɔ hɔ na mɛka ade sɛ nka nkyerɛ me na ɔbaa me ne na abu a yɛgyae na akɔka asɛm akyerɛ no so ọba no n'ani so ɔhye oyere afia gya Justina na n'ani so ɔhye daabi woware no mfie bebremu nie no ɔhyehye nneɛma daabi wɔyɛ nneɛma bi a wotumi hu ne sɛ abayewa wei deɛ sɛ n'adwene nyɛ mpo na mɛkɔ waa no mese ada a wɔhyɛ saa deɛ no ase no meam kasa mante mefiri adwuma kɔ fie one Sunday bi mekɔɛ na ohun mi anu otu atena wɔkɔ Akoma FM Akoma FM ɔse nim deɛ ha no ɔha no yɛm ahyɛ no ɔha no yɛm ahyɛ no na yi yɛfɛn sɛ mama obi akora nkyɛn na deɛ bi am sɛ am de ma da me mo obi nkyɛwadeɛ bi obi bɛkyɛwadeɛ a me a wɔka kyɛ me a me obi kyɛwadeɛ asɛ me ni hobi obi kyɛwadeɛ me ɛdɛ na me mo obi kyɛwadeɛ me ɛdɛ no so obi bɛkyɛwadeɛ na obi bɛkyɛwadeɛ okay mama bi sa we wo se mokɔ sɔfo maame bi hɔ no ɔka sɛ Justina enka adeɛ bi a wakɔyɛ ɛna Justina sɛ ɔka adeanim guase bɛba wo betumi agyae na wadeɛ sɔfo maame ne hu ade a Justina ayɛ oti ho kyerɛ mo me yɛ maame na nti hwe ho a ɔsɛ sɛ ɔno nka deɛ ɔno ntumi nka ma no ɔsɛ ɔnkɔ ka asɛm nhyɛ no na akyina nkɔfa ɛmɛka nkyɛn sɛ ɔna ɛkɔka asɛm hyɛ no na kyɛ sɛ wɔyere no adwene mu haw no a wanya no sɔfo maame ne pa kyerɛ sɛ ɛyɛ adekoro no a wɔkɔyɛɛyɛ no ɛna ama no ayareɛ saa na me ɔmo kaeɛ saa sɔfo mmienu na ka sɔfo mmienu na ka saa asɛm eti mu free saa sɔfo maame no so ɔde wahunu na wɔse afiase wɔ nkan nti ɔno nso nka mo kɔ baabi foforɔ bi ɛmɛsɛ kɔpie mu hɔ sɛ wɔayɛ adebɔne me apart sɔfo mmienu na no ano nkɔ baabi adie okay enti apart from asɔfo mmienu yi a nyame yi na di akyerɛ wɔnom nanso wɔn mo ntumi ehunu anka no mo de ne kɔ hospital si yɛ kɔhwɛ sɛbe na adwenem awo etumi ma ɔbaa te fa so saa bibi etumi si mo de ne kɔ hospital ɔmo hɔ yɛ pia me kɔ hospital mo kɔ yɛ na Tama General Hospital for sesan wɔn se ano aduro wɔ hɔ anaasa yɛ honhom mu nti wɔn hunu yɛkɔ ɔmo se hwɛ ayi yɛkɔ da hɔ Akoma FM ɔmo anka asɛm bi ankyɛ ɔmo se hwɛ yɛ no ɛna yi yɛ ma yɛkɔ ɔde ba yɛ de kɔ fie no wɔse ɛde wɔ yere ne ba no na ne tibia te sɛn na ne tibia wɔyi anti ama ɛde wɔ yere Justina ɛbɛ Kumase no sɛn na ne tibia sitie ɔno aka so ɛho kwan a fa so bɛpie Kumase ɔte kaa no nya no so ɛho kwan a fa so bɛpie Kumase okay sabra no so a keka ne start yɛ na dwem ha ne start na ne ba no a wawo no wɔne ne ba no na ɔwɔ abosome sɛn Akoma FM ɛni ayi afi ne busumi mienu no wɔsɛ afi ne busumi mienu keka ne ba like na adwene start sɛ ɛyɛ basa no wɔ busumi miɛnsa na afi ne busumi mienu afi ne busumi mienu okay wasese no wɔ abosome miɛnsa yeah abosome nson wɔse no wɔ abosome nson enti wase de wɔbaa no free tema abɛ Kumase no mepatro na wonim ana manti de kan ni na wonim sɛ wase de ne ba no free tema ba Akoma FM na sa nyumre na me gye ɔmo kwan
nyame nhyira papa so aka no kore sa de a kyerɛ me enti wogya wo mo kwan mo baaye no wo bae e be hwɛ sɛde wo yire na pomudin sitie me ba ho anwumre bi me ba ho sɛ me maame mo kɔ ho maame frɛ me pa me ka kyerɛ me sɛ nim na sie tue na so adi tie moja de moja ne be firi kurom ho bema me tie se da bi papa me pa cho ka no kra bi o ba bi me srɛ mo wone ayi anti ama wote ha nyina me pɛ no kra wo yire yade wo koja wa ase kwan because wo ya bema akra keto wo enti wo yire yare wo beja wa ase kwan se wo fa wo yire mra kuma se ni maame ka na wa ba na wo behwe no a no wa se pamo there is no way what me maame wo fon so sada na no pa ma kika senko ko so mienko trans mienka de be hu de be hwa nipa no maame se ni me dia wan tin be maame dia fo kekekeke adan ho se maame ne se yenim sɛ yɛtua ne ɛso adi mogya na me se ne ba begya ne ba no na me nim yɛtua na so ase ɛba hɔ adi mogya ne bɛfiri hɔ ɛna maame sɛ ne saa ɛtɛ dɛ ɔma me nkɔ ɔme yɛnkɔ yɛmpɛ bɛ bi nkyɛn okay me bo me ba sabre no a na wo ba bɛhwɛ wo yiri na wasese wo ba mogya beguo no na ɔde wo yiri na ba anya abosome ana sɛ mfie sɛn ona bɛbo sumi nu sɛ ne nkɔla ne wɔ hɔ mo maame hɔ eti na ayi saa tan na ba se yɛnkɔnkɔhwɛ ma ayi yɛnkɔnkɔhwɛ ne yɛnhu deɛ bɛyɛ ho a ame sɛ nim ne tue ne so adi mogya ne bɛfiri hɔ okay bi sumi mienu no nso no na woyɛ wasadeɛ like o me yiri no me ma ba ntibe sandiska kakra ebe fie na wo yo na meyɛ na wo di si maame so ana wo maame so me sɛ ne bi si maame so ɛna ɔno ankasa ansɛ ne man maame no ankasa na me sɛ ne bi si ne so okay gyina so maame adan na wo ba ware o yare na ni kunu se me ba behwe no wo so wo ba mogya begu mama me pa chewo wo sa kwadwo kasa asam na yetro no odie na ta mama ba ne baaye no wone ne maame kwadu se maame kwadu be ka no kra maame kwadu ka ho no maame ka ho ene wo mo baaye kwasi ada no pa ne ye kwa asole ene ye hia wo ma bia me hia wo mo kra ne chese ye du mfimfin na chese justin so wo madamfo baako efie sisa hɔ ne deɛ kwan no ɛyɛ yinti hɔ na jasti wɔ ɛna mka kyɛn sɛ ɛgya sɛi sɛ baabi a maduru mi ti nsan no nkɔmachi ɛwɔ me fie nti jasti wɔ sisa daako a wo nti ne me nkɔ hɔ yɛkɔ yɛ nam yɛsɔle dan anim sɛ na mka kyɛn sɛ yɛsɔfo no kora se wɔ hia so ɔno wɔbɛkasa wɔ so wɔ henika nti asɔle wɔ deɛ wɔnkɔ hɔ ɛna me no maame ne maame kɔ adu nyinaa kɔ daako wɔ fie kɔ tena ase ɛma yɛdidi nkɔmɔ a ɛma yɛgya awo kwan ɛna mo kɔɔyɛ na yɛdan a wo ba fie o me ka kyerɛ sɛ wo si fie o mogya begu ɛbra me te sɛ wo begya akwala no me te sɛ wo begya akwala no ɛna me frɛ wo maame na ho na sɛ sɛ bi ba begya no saa da na bedu ko won saa da na wo frɛ maame ho na ka kyerɛ sɛ bi ba begya no na mo ba ye no wo ne maame kwadu no maame ani kan mesra yansa ho na frɛ bi sa kwashen wo sai mo ba ye no mo ani kan ma mesra yansa na mo ko na sɛ yɛ ba wonim deɛ nti asata me yɛ ba hɔ ana anya sɛ ka mogya ne nkabegu o wasa wo nka no korɛ anya sɛ mo ko yɛ ka mo ko yɛ no ka mogya ne nkabegu nka no korɛ baby second time yɛ ba hɔ no wana ka to sɛ me msim ba begya no okay sɛ wagya no ana wonya no Akoma FM asakwadwo wagya no ana wonya no ɛno ana ɛba asɛnke yɛba bɛhwɛ ne yɛpɛ baabi di nafa yɛwie na asɛm a wɔ hɔ yɛka na maame nso daade ɔmpem yɛ mma yɛnhwɛ yɛnyɛ adwene sɛ yɛtua na asi hɔ mekyerɛ sɛ mepatɔ ka hɔ biem wo se wagya no ana wonya no mobae na mbɛɛ dɛn yɛnyaa no asɛm a na woka no mepɛ sɛ ɔkyerɛ mu kyerɛ me deɛ asɛm a deɛ wodi kaaka yɛ ansa mbɛbisa akɔhye sɛ yɛsɛ yɛkɔ hɔ no a ɔsɛ mentua na nsi hɔ no aha ɛkyɛ yɛ a wo ne abusuafoɔ kɔɛ na mokɔɛ dɛn second time deɛ sɛ yɛkɔ ne akɔ akɔhwɛ ne ɛno Akoma FM ne ahwɛ ɛbɛfa so ɛbɛhwɛ ne ba no okay enti sɛ sei waware anaa wonware me ne obi wɔ hɔ mepatɔ wayɛ ne ho adeɛ anaa wonyɛ ne ho adeɛ yɛwɔ me ne obi wɔ hɔ ne yɛwɔ me ne me yere wɔ hɔ ɛmpra ne awadeɛ waware me ne obi wɔ hɔ me ware mepatɔ waware
Ngare. Me pacho me bemena. Me wo pictures aye from now oba ne wade na mokoye ye. Me wo pictures so and me ni mubusuani ba kwa wo ko obi edi nkomo. Ansa na ne yede asem we ba Mr. Sai Kwadwo wa ware ana wo nware. Akoma FM. Mr. Sai Kwadwo me pacho sa wo nka de nipa no a wo ba ase abie no metumi afre no na wagina so na waka de wo ba ye no wa kire ba bia mo ya ye fro no wo ye oba ne ho ade no na fe me the picture no ato so wa ware ana wo nware Ngare. wo ye ni yare ye no enya mfia na boso me science na wo koye ba foforo ho ade 2 years. me pacho say 2 years. 2 years ansa na wo koye ba foforo ho ade Aye. ni obusuafo ka ho na akoye ba foforo ho ade wa bra wo yire yade ye tumi hwe ne yade anwie ye me ayi Mr. Osai me kunu do Osai but me raho in fact me raho say wo yire no wodi wani krotwa wisi behwe no enya sei This year they me this year na me pache wo bi ba wo ma me anti agi ya me ya say anti agi nya wa hwere ne nkwa wo ma me anti agi mpache wo besre Justin every wo ma me ho na wode na ma wawade no me pache no oyare Akoma FM. no nyare. no onyare na won hyehye ne ma na onye basabasa wo yire me pache wo de be frank okwa sorry be sincere ne yima no wo discretion say ya wo na sa oha we ya to and within 2 years o honto wo yire akofa be ma me pache kade na ebesi wo mo abusua mu They be 3 years, 3 years ho hwe. untumi nya ho hwe nti se kwa ben so ye nyina ye befa beboa ma yire ne ho oto no se wo ware o mumienu ana enche wo de nsa beba beja Justin Akoma FM. They pa me nya den. Mon ka de me nya nchire. Mr. Say enye se yenka enuti na ne ye pesa wo ba ne ye tena se ne ye mpa ni sei but Mr. Say ye wo ye de then I put it to you 100% ye 99.9 sa wo yire ne yade no wonim hu bi Me do nyame o hata so se me ne ma me no be fa ne ko ne nam no sa asam na me we. Mr. Say mebo sorry de nkrofo ko emfa no nye excuse sorry nkrofo ko sorry emma dodo no akompaibo ya akompaibo wa ha wo mu kwaji so bolu ye Yesu moja wo mu kwa kwaji ho ahwan water me hunu so o man ni mu wo bi abodam na me say I put it to you Me so you ho hwe me nim ho hwe na enim ho hwe kina ene de nti na wonim ho hwe de a wo mu ayen ana wo mu awasema muntumi nhwa ne yade ne wo fiti preko pa akwa wade o ka che me say wo nware na de ye se adwuma na ye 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 hwehwebu asa ne abeye ehe fa na ye ni free wo se de ehe fa ni free tem wonu bisa ma me say ehe fa na ye ni free so so ko chichiri ye na mo asofo ne ka che mo say yade no free he na beso ye ne so ede no wo mo so okoye ye me ye wo a enka meba se me ye wo a enka sabre no amuka say sofoba ne se akoda ne wo ho ntu ontumi nka no enka ekirei ka wo betumi afa ekira ko sofoba ne ho se secretly on kan kire me ko ho so onka enhye na no onka se won hye ma no na kina obi akoka chen se wonu ne ka se me ko ho o so onka hwe nkire ne sofoba me woboa so aya asore bai asani wo pon ho ono ane ho na ko afere na sofoba me boa nyame ambue nani ho na ko ho ono ko ho mpai bo minim de ekoso mi hu mu asem ene na woboa ne na woni ani nyame abie nani because awosan kwaka na wakire de yenwa ebekọ na wantumi anka na wantumi anche ne na oboa me pacho o say wodi wani kra hu wo mai edi sen we say this year ma ba ha be show this year ma ba ha be show me pacho o ko sin dem FM
This year was me bemo. January February am say ma ba ho. Okay, what about the show mo? Mami mi sad ye ma make asem yo say. Ebra ye de Justina be Kumasi no. O ma me beje Justina. Wo ko ye no na ababa wa na ma ye friends an. Ababa wa bi na ehwe nkoda no dware wo mo. Eyi o mo bubia. Enya ababa wa na aware no. Da bi. Ababa wa na ni wo bibi yo. Amini ni fie. Mama why na catch wo why na catch wo place say baba one ne osai kwadwo twempena wono ani nua ba no e kan maame kwadu sa asem ni pie ye no baby maame kwadu de ga ne kwa asole eti maame kwadu hunu sai ababa wane ni nua ba ma ne twempena no maame kwadu no kure ha no e ma wako kan nu nti no osai ni nua ba ne yaka osai ni nua ba ma kwadu no e yaka eye wote Yasu konya bo aka che se watan ye nyina chinyi wa wunua sabre no so na wo yire yare kura nche ye nti woni oba ne twempra daban ya ni me na twempra na madam fo keke Akoma FM Komasifo nyina anim asema me kan nya tro na mi twa to so wo sei Komasifo nyina anim na ma me nkyira wo sa je si yalo yale adwendwen na ade to me ba no so na me ba ne yare me ka sa samba ko mi refi mi kwa pon no ayi shanga ho no pamfo o nyina frɛ me nti na me fo so de me ba ba Kumase no o mo ka chem so mama wo ba na adwendwene no mo se be ma ne ya ne dan ya wo adwendwen mi ye hunu ya mama de e wo mo ni se mi kwaduru ya na me ba ne nyim wo ba wo nyim a wa ye twon no a wo ba mfie nso na akola na tete na manya mfie dumiensa a me ba ne wo a e bia ma na adwo betimi akwasa nsu abla ne maame anom no bronya bra no wasa ka kire ye se na adwo maame se chenchena wo na adwo bra Kumase bedi bronya na mse eja sei na adwo akure watete na me ne duru sei a wo be wo me na se hum se me mente ha ne se mini a jesti wa na be se nsu ma na adwo betimi afade akwasa nsu abla maame wasa kwadwo se da na wode na adwo abla ne maame amena akodi bronya se ne mpra won wode na adwo akoye wasami buayi mano akura ne koba ye no obeka ye woni fiofo di nkomo akura be ya na ba na adwo no koba no be obeka odi kura ni di nkomo enu wo ka kira mo se me maame na me papa de ne koma ne de me so anopa no aye ayi indomie ne side ne niema ama me efiri sa asam no so na me ba no edwene ho a e ma sa asam we ye dey etisi ye so adwendwen panifo onyina fra me ka kira me se adwendwene na ama akola na ye den aye saa de enti meba papa ebre a wo yire eba wo maame wo no nya wo yare na omode ne ba ye o wo ye no ya wo ba ye no no wo se o ma bio wo da ba yo ba e wo ye no wo la o maame wo maame wo ye no a ode ne oba ye no na wo yire se nka wade no ko ma ase abiem kwapemo se wo frɛ se wo yare ansan wo maame convince no na wasesa na niema side ya batema edie na na ekoso sa bre no Akoma FM me se menwa me se dey me se me yare tie ni ye pa mame wo yire eba ayie ewo Kumase no sana winim oba yie no sa na me ne to fine but woni ne te fine so oba ye no na ko se wo mabie mo wo de oba ye no nya sa na wo sa ye ba wo nchen o se de ntema ne ba Kumase no se me se o tia no nya adwuma ena Kumase so ho no o tia o ye na adwuma enti sa na tia de oba betena Kumase me se o nya adwuma de na oba be pa adwuma ye Kumase asmo no de ba o de betena Kumase no Akoma FM man sa so on fa ni dwa enti wo be ba Kumase no this can ba o scan nyina o ja adwani o de can ba Kumase se die ntina woni wo yire nete wunya no wakọ ware for front ye say wo ma yemie no na wo pake wo niema no anfo oba ne niema nka ho na wo gyan ne niema no wo dantom esese ye koyie dua gudua ase niema wa frɛ me aka ye wo frɛ wa se me say wo pake niema no die ti wo fa ne dia nka ho se wunya na ware na wo na se mo me ase ba ya wo de ma ba ma ti ase me di fo di fo mpo nya atum we say niema no wo de ma kwatena radio so niema no ba ba fa na ase menye dey ba jan sam na wo keka jan sam na wo keka no jan sam na wo keka no papa wo ne wo yire na etie wo wa no wa ye ne ho ade wo ma me hu no Justina no se no wa ye oba bone ana no wa ye bodama nani ate ya
enka wo maame emesre na wade wo hu se wo yoba wo suban ansa na maame behu oba bi no obeka se asa ba we de mesre no ma me ba be ma wade no one na oba no ni suban ye obuade wo yoba pa ansa na maame abesre ba ware me pacho Justina na woni mo no Mr. Say Justina na woni mo no me pacho wo na wo se ne pe good wo maame na se na wade ma wo meboa me pacho na wonya adwuma wo bo ni dwetire man just time se wo mfanya de no de tontonde na oba bone wo hye no o de ko fast man aton eye den na hye ye mema ni bi ho a ombo dwetire omo akohoma den na hye ye ona ebetimi a kire enti no onya adwuma enti ni atete maame tema anti agi befa wo ebese oba na wade no na oye de yen me ba no opamade okay enti opamade wo be ma no so pamade enu nti na maame hu se na wo papa fi on so store e wo ho a che se mokọ ya wo se wakola no ka wo pamade no me pacha wo pamade wo no so pamade enti ade na mo anya adwuma me pamade o me ya adwuma o se nkola ne ha nti wonti me ya adwuma Mr. Senna Akoma FM na wo mo school no ya kwatena ko no kwa de o ma me de ketua na wo mu no ko school so be so ya adwuma na am so yo ma te so anya yifu adwuma bi ya friend say we wo mo titi to no ni fa akwara no ko school na me ko to school ni to school mu wi no de bia me kwa adwuma bi na office ate na dun so 20 ayi no ate na dun so ni wo mu no enti ya na am so say office o ya de na o so me manu adwuma na me man sta so mfa nko ton na on fa nko ya me kwa de na so mfa nko ahyama nko digwa o ko fa ne ma na so ha anka o fa ye nigwa ho wo ye adwuma na asoi the man separate and say ni ni ha na digwa na so wo report ma ne ma me se ma me se asetre mu aye den na so baitu ne fo ma me ma ni sika bia na wa hye no yes I dey me ni ye me no what na me wo ya dia me ni sa complain enti se enti eja say okay ye ni wunwie na ma me bisa na question twato ne ye ni wunwie de me bisa na say oba no oye bone ban a wo ye first wife ye repani na wutuo na waja na niema wodan ni mu wa bra dan na nya wo a wo dia ni niema no me di ka de bi bra no ka tem se na ade bi o mayira onu na so ka ti ni no onu na so se dey o se niema bi o ma ayira na ne niema bi o mu anyira ya nyira ni bi bia ya de ya nse sa na tie dia anya me mentime mfa niema ma je se me no obi ne ho nipa bi ka ho na me kokko fa niema no ha na ma mfa niema na ama no Mr. Say nia wo ka we no se bisa first question no me to me ye bisa first question na say what per answer see my say bisa bia hye because me bisa wo no de din kan want to me ama me this explanation we went to me afa ma me say wase ne niema bi wo mu na wo bi awia na ayira na Akoma FM enti da ba ne be kwa yi niema no ene ma yesa Friday me ko na ka mayi ade amaka aba na enya wo kra na ade be ba wo de be ma ne ka aba oba no wo ware no me pa che wo se wo na wo de oba no ene ne niema nyina akoye ne papa ofa ase Esther kunu ka ena omo de koye ba se niema ni gu mu no de koye nti kwa fa so che niema gu mu de koye se no ena pa na shura mo so ma niema no wo mra wa bra wo ka hu bie ya mfa niema na ngu container mu niema be de gu container me wo de ye be niema de ko sisa na Friday ne fa ma ne ka ye beje e kwa be ye be fa so ye be hwe Justina amene se ne dada mu wo ko anya bia atumu ya de gu koye papa wo de fa to e kwa be na ye be fa so a ye be hwe Justina amane ho ato no anya TV anya radio nso na akotena akoka na me ye ntro na me ye seyo anya no papa enu kura de ma adwene ni wo de me bisa na se some young pro some young kwa yi o Mr. Say ekwan be so na ye nyina ye be fa be bo ma Justina ne ho ato no
ni na me se me ya huhu ni nti de akọ se ni. E kwen be na wo be fa so man ka cho sasane ya de papa jai se de o si tutu me ka sasane ya de ase mo be ye na ye be fa so a ye be hwe no ama ne ho ato no na se ma me so wo ba bi ode ne ko na se ayi enkwotiti aduro mra ne nyina ne hahan ye fa ka ye sei ntira me bisa wo no Mr. Sai me tie wo meji mu aye Your call has been put on hold. Please what wait. not to hold Your call has been put on hold. Please wait. For me to hold near what report reported your friends say oshim minim say wo tie me oshim pa chaw story we dia kire ma me wan dem we ya Akoma FM onua oshim wonua oshim frɛ yɛ say Maako wo dia bibi a mo pesa man so menye won krama mu bia no meyo wohwim we die eda wabem bomodia na boa ye na asem we yenko enkonko twato kwata minim se wutie na waje me so wonua TV dadada nyame nhya wonua TV fo nyina da samo boa ma akoma mu nsam dwumadi akonkan na metwa me ho aba na ye ne ma menwe ayi okoye ne ba ne ho ade no ye ma anti ayi agi ye time ne ba na chi mu omokoye ayefro no wie ye no edisi ansa wo wuo Akoma FM me fanse be sa afene kakra last year ya na ma me ni wuye yo me de men kase o na mo bible no ana ka ye o se boni bekum boni fo ya iwoka me pa cha fa ne yade yi mu picture no to so e ma yen me pa cha ya mo hu ne pictures no dada wo ya ye fro wo before be ma ne be ware no wo hu no hwe enei be hwe enei de ye nua ba Justina waye ye de foni no eto so be hwe de waye ya be ma no ejina ho no ototo ya Akoma FM wo so wo nware na foni na da so no wo hu be ya omobo bra na be hwe enei de waye Facebook Akoma 87.9 FM YouTube ya Akoma 879 FM emu ya na nsumeko nim enti ye de waka drop foni ne mame na owura ba ho say obi a na adwene no mu aka so ne ba da ne na so ye ma hwe ne ba no be hwe wada na ba bia ma me tie akra no kra hye mpaboa be hwe maame no maame na den na adwene mu muso ma na kwara da ne na so Akoma FM na ye fie na bonten enote tina ye nyina ye tete hobi wanya ne ma no kasa gu pega mu wanya ne ma enkwala ne de ene ne ma kwade bi one me ko se wasema sensene ne ma ne ma ti me wa report to police station obeche me atum se se wo yale ye ne ma ne ma nkwa ne ade a na ha me se se da me be si ye ne ma ne ma no mfie mi ensani a me be yale ye nto atale ma nkwala ne dan so nkwala ne ma da so hye wo mo bronya ya na papa ide 5 million ba ese me nto atale ma nkwala so wo biate na se de ketwa yi de nachi ekoto ade wo bi store mu wo akosa na ororo ne chala agu ho okodru store ma me panimu o okeka ko 70 years fra akola ne busa ne se ne chala wan ena osena na mi hu me chale no wo se fa papa number ma me ne je papa ne number no otimi afra papa e wotema aka che papa ne se nkola ne nhye mpaboa ti won to mpaboa mre no na asam ne meti ya me ya we ya enti bra Facebook live Akoma 87.9 FM YouTube Akoma 879 FM na eba behwe yenua ba Justina enti wo kafa ne foni ba kono ba bia na adwiri mu kan no to nchen ne fa bra na adwiri maka ne a ne ba eda ne na so no eno so fa to nchen na me mfa ntwa me ho emra Akoma FM
say kwadwo so opo ba ama no nti obesre me ba na ma no ti ma me ne beka o general hospital na nyamia nim no still na ya woda so yi obetimi aba Facebook live Akoma 87.9 FM me to me describe na nche na so wo ba na wo behwe Justina ye kan ho asam yi Akoma FM ye kase ye de awade na okoye no wode adwurum haw ye de abeto ma me so ejapade a wode ba ye no adwurum haw nice woman wo 3 when the bema na wo miensa bra Facebook live Akoma 87.9 FM YouTube Akoma 879 FM Justina Foni ene daso no ma to aso enti eja akodu se we ya no afre me no wo kan am se munya abotre na me pesa me ne bema ne kasa nso ya bona me kwa ne ma me wo me kwa ne papa ne kura de ko kan o se ai ne yene ne besra wale no chese ase ma ye jibifu bi mi wudi ya menye chese aye mi huni amenye na me de empire me so ma so le de me fa ni agro me de empire santi ehuri na asate ko chese mi huni amenye ne chese afa de da bi adro na buro me so na bibia akura nya me ya wo sa kwadwo de ya me wo makoma mu sa akura yi se no osi ya akola penti no me be yi wale a chede akura yi nya ya Assemblies of God wo ware a efra bibi wise eni ma ya de ma wo akura nya ne maketo akura yi de adofo de de ma no be me so ani nyina di ku ka mu de kwatema abontene so waja akura na wasesa wo ntuma wo de wo pia ni nyina de aba me be bag kase me bakura mi yintuma wom e de bai eni ma no wo ya wo sesi meja ni pon ba bia na yetie no nam so sai akura sese wo hu obi ya na se wo ni nam krofo fie ene da we ya me ma me dia me papa dia me busuafo sese ade we no be hu so wo bi no obi a o se ya me dia wo just asam no me hu ni am nkasese ma just e ma tete enrada bi frejom kwadru fia na me nya akọ me phone no so ase touch ni ntimi mo timi am ye fa asam ma obi yi number ne ma me sika ba ko na omni mi tipon we fra na $90 Akoma FM mama obi akote se fie na fie amutimu no ese fie wura na eba enti fie obi atu akache onu ansem mo fa dan ne ma ha na mo de dan na ma ha enti obi atu wasa be yi ne ma fie ne ma gu fie ho ejamfo ni ye fe ba enfoni amodi ato so oba no ne ho ofe very awrate nyankopon ma wudi se wusuo wade pasei enfoni no amodi ato so we kura de hwenani ma oh ha mame to aso Akoma FM se me mame fani ma na free ho a o mu yi ni ma na gu abonten no ko report shanga ho na wo ti ho no tiano pa na ma po obi phone ma free sister no na o se sister na wo de da ne mame ba na han se wonu ni ho kwa abrochire ni nua kuku anu so akodi kaso a etu obi anu onto mu se ya me yi ni ma na wo ko report no yi ni ma ni dua kase bi sifie nanim wo yi ni ma ni nyina gu fie nanim ho na maka che sister se mesre no on pe sister na ba na me phone mi ntimi nyi number na o free sister ne nkasa mame ti ma free be ma ni ne ya ka kire no wo se kosia do obekọ ho Akoma FM ene ya ka kire no sane niam na wo ko yi na waja me ba ne de ho no wajiji ne niam eja wo ba ne niam ho ma bona sanya na dwe so akofa niam na ba na wo sare wa bu mi abra mi su a kire se oba na wo pe no kura na wo nkola miensa se panyina nya 9 years ti sa ma me ne yale kura me fantom anya hwe akola ne benyina be pe ne ma me ne ma ya miensa o aso ya miensa wa so a wo ne ma santom na yi no de kwa ya na yire ne ho ade o sade yo minim bag ne de wa afa ma na no me kan wo nua ban se mama me kura me ko fie me ko hu sa bag kese entoma wo esi da na bro se se wo ja ne ho a chere sa asam na ma se fem a me hu ni a me nya me ho sesi a me dite eho no mu sesi e ti me se me de beda mo madaroma mo me na ba bi o sa kwadwo no wo hye bia sesi papa na ton ne dan no e wo come to 7 ho e se yes sa shama yo se ho ba bi e no akobo sesen no se ho e no oba na akotena ho oba ne de vai moda akua ponsan e so otetafo e no akwa wale no na na me ni di nkomo ka chem sai mama oba ni dwuma odi di me
wasema kwa kase me kwa fa me maba no pesa na busuafo be hu se me wo ma enti wo ma nkura ne ma ho otimi gina bonti di matem ase me kwase anyina eye akua mponsan no edi na tamu ama enti wase ya ne dai akua mponsan ne ma me so wade nsan akoma na busuafo enam so wasai so asa wutu wonu mutuo enti Justina betimi akeka nsam wei a kirawo o so otimi gina bonte bone nsam nyina ase ne nkwase anyina enam se ye pa wonya me bone fa wo hu ni da bone a wudi me no so mfa so ena wunya no ti me sra mo madam roma mo na mo me na ba bia wo se akwadwo no se eho na wakotena de minim ho ba bia wo hye bia madam roma Akoma me no se akwadwo no womra na ba bia me ba ne niam aguo no wonkofa okay na yale sa no so kwai be fa so e be sa akola ne yale no de se akola school sika chese mama se sika no sande ya se sande 1 million 2 weeks ni enne ya na mene na kasa se mesra no kula na che omo makwan awade wo so be sende so sande mama 1 million na chese sika no de sande bad enso okay nya se bia won fa ma sika no de wo sande bi ba enso na me do mu ko school mu kula na ka no wo tua bi watua bi nkula no me do mu ko school mu na anu ikura watua ka ne bi a ebi nso wo ho no ma won tua ye enti mesra no na da wo ma wo sa kwadwo ba bi a wo hye bia won pie mra ti sa ma bona wo sa kwadwo so wo ma okay me da se ma me enti no oba no akwa aware no edifie sen ansana yari we eba e pa cha okwa aware no fanse mfie nson sem jumadi no na wutie no mahiti ma yenkwa na me ne menua ba fefefe ne nkomo ba pa mo ha meje osoma mako na pom te say yankopon da roma na nso e mo ye fawia yi ene wabotere na me nhira mo mo ye adwuma ensem ne bi wo ha ya ne ha ya ye tiefuo ne ye tieche ne ye tibia ye se na mo amote ho amoje nsem akoma be ne kuta mo na me nhira mo ma ya de e ye osoro adwuma na mo ye ne sa na me nhira mo papa wona wa pam nyina na sede mama koma tena si de eden apomuden ho nsem ye de beba esanse ye kwa ye be nyina no ye apomuden ye de nam anti wo se nipa bia no wo ye ho aduro no maduro na etimi bo awo ensem aba be pie ni nyina nkomra be ya duro ho asem na be kwa akosie enti nipa de wo ho a wadaworo ma no wonnom nuro na enya brofuduro ya bibiduro ya bibifo enti abrofuduro no ene ye ho nye obu wo a wako hospital akọ chese abrofuduro pane wa de wotia na wotie yade no wonkoye woda so tinipadua ne mu enso so ne ye ka bibiduro asem a na wadum TV wadum radio obeso obete kora tie ne yie sabi aya sabia doso na nso wa ya sabia papa sanso na bibiduro na doso nso ya bibiduro papa enti na bia bibiduro bia wokoto ye amoa ya je usika adi ye ka se tomiensa okura koto nsia ni nyina anya hweama enti ye ka bibiduro asema no abunua de agu aso mesrawo edru Zahara ye no so dia me ya na me pagyigyifo koto bi na sohwe Thomas Zahara ye nuro no se Zahara heba mesa wei ene Zahara herbal capsules we me no sa wo se wo infections wakoto debi enye ye dro we ya ene bia fake na akoto ye say ye infections gonorrhea syphilis eye candida ye wo de po ye ma ene kra ye mema nso e ka ho na wo so wakoto adro we bia konom amwa nye we ya debi sa na egugu wo na eti nsuo ndi nka boni di akire wo ba besia na eguwa nsuo na eguwa mo ase kwa ye kese wate nka nyina ateko ba pa o enso hu na eto panya na ntu asi wo no wonye oba ketewa enso no oni atenka o de po agya yefie na boso enti de wo ti na ye ne de na so wakoto adro we mie no wanom amoa o Akoma enye Zahara me shade ne capsules we what capsules na we mienu pe capsules no na wa hwie nso we bi de anom ye fa nsuo nom se de ya na wo kire mu sa pepe me show 2 days fa be unsu sanso
wonum abehu se wanum aduro eduro we mama nkrofo bebre ya wo mba no mo ade adanse aba na make us Zakia di ho adanse Zakia no se wo kwa abra so nso a headmaster any teachers wo ho no wo mu nyina di ho adanse mama ko nyame nhira wo de nipa ho adwuma na wo ye etu obia kese wo adanse bia wo frɛ wo afrɛ ko producer to ni se de no ma ne ko abusua eduro we eyi nkonya eyade a aye kwa ankoro sa wo se wo de ode poa na kwa na ba num bi fama me na wo dwane to we ba ko na ntimi se mra ho biem me na me ka kire wo mama ko eduro na ye adwuma obi a ne nsabu nsisi so eba na nu na nsa na twa num eduro we bi fama me ebe na ne moja eye Zahara heba me shane Zahara G capsule ebe ba ma ho ato ewurade nyankopon ena na kwa gina che oye wodi ho adanse se ada wonum bi oba wa se ei edro we mama ko o se eba che se am owie na ne ho ato no chese utimi dance so no edro we ya o bo o se mintimi na krokra cheme no edro we bi fama me obeda ade sa na ne beba mo da dipa bia wo na kora wo yade emema no utimi da emema nyina timi no bi bema no kora to ne kese wey bema wo gonorrhea syphilis ensu fita fifiri ne bema no ba mama ko be kasam kase awie eso so no asam kase nya botre na je sa asam na opeso kana no de fa ma sum na me ho adwini me si akonwa mu je se na so so ye no kore mama ko sa Zahara man capsule na no ye ho ha no bi frɛ ye be ma bi frɛ ye eno wo se wo ko me maduro bi no wono ma ne be ma se gira so se ya ei wo se ne be o ti adwuma mu kora wo ye adwuma no na ne be ma na hyade ya ba che secretary awono ya mu ntanum bonesa wo be re ahwa no akwachi secretary awono no ni asem no eno so re ko ba ni za na ye se wa no be fra ko sa lolo eye nim go ase papa ye draw we ntesa sa wo banum so be ma se gina so en China for no na yes ye draw we be draw e ya habai ai mama comment na say wo se ya jo ntwere ye gu kwara timi nkan ye ka se memadu akoto sa za hu ni sa wo pe be memu odinti no wakọ akoto ye draw we ntesa o na me se won to nchene no mpa ye draw we Zahara man capsules na wo no no we enhanhamane no bina ye de aye no awurade nyankopon se bema no maduro we ya odum pema no hunu so ye bema no kwasem enye se wo ye adwuma wani kura ni so na bema ni gina so wo de kwan enti sa ukura wo be jare ne mo bre so se wo kwa ye adwuma awurade o se free wadwe se se wadwe na sane sinioma mu na ne o magina ni mu ani mu atene ten wona wo sere no eye Zahara ezaba ya na baba go wala so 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 be kazo Akoma efe. Yes, I to bedro. Edro no mema ne fra. Ne yema wo mo no wo mo ka o. Me menya be ma. Enti minim sa ne wo no matie. Wo mo afra wo se ei modro we die. Edu mpa wo ye be ma mu. Na wo bia ne be ma na nso de kora. Obu wo a ne de sore kama bet ya ne munya den. Wo no no de ne wo do ma be boa no. Na obi a ne de nsore kora obu wo akodwo tofo no. Oto Zahara man capsules na wo de mesha we Zahara he ba mesha na no. Wo di anom Unfa nsuo num we wo be ma ne da form no unfa Zahara mesha na wo di anom Zahara man capsules no mo correct for 3 points wonum a 2 days Akoma efe 2 days wonum a instant be mema 2 days wo de hade okay be wonu se wanu maduro ye no de twa to ne hindi e ba mesha eno no sikire yade de bia metase ameka wo ma mo sugar ne de wo ma me nkasa mre wo to me ensa ne nonom ne fa ma me wo nonom ye na be sha sesa wo dwonso sikire ni nya na wo dwonso ko na wo dwonso ko obi a wasi hye yade bia na dwonso ba ntantem na ma mo no maduro wo yi a sa ne nwun na anwunu ni ntino e fa yi sikire fa dwonso na wo dwonso no na be se ko nkakra obi a owo typhoid wo no maduro wo bi Akoma efe e hindi e ba me sha enie I said them de chire no say metie hindi herbal mesha mononom na momfa emame malaria fever etidi pepu eno yeso obi ase bi se ya kata ache no na hwini munyi na asisi wo home ahome no wote so ade sanso aneba eya na de ye wo sa anya de we bu ti se mawi a wobetimi apia ko baabi ade sa akotompa so no ene be hyase enti no wonu anwumra wodi de awi a wo beda no wanom okay
na akɔtɔ mpa no so ɛbɛhwɛ sɛ wobɛda na wona yɛmfa yɛ number no nto dwa 0246 348 334 0246 348 334 and I face 0248 569 335 0248 569 335 obi obefre bia e befa ne ne di nkomo obi wo ho an ya de ya amoso eti obefre mo bisa se duro ne di mu de hene na me no me beboa me da duro so metimi anum bia na eti mo mfre yen e wo 0246 348 334 and I face 0248 569 335 mama komeda se papa na nakwa amonye adwama me na fei ye fa de aka ento so 3p garlic mesha mansanje to wadro no boa papa ya de garlic ene ewo na aka bom ne ya de vitamins minerals vitamin C ya de agum wadro wei ya nchimu enwunsuemu ena ya fa so ensija so bi swimming system no high blood pressure be ko fichi a what yaw wo fit chiko ensisi so sa pepepe so ena stroke ente wa odwo so anu ayase ehyehew ena fa so wafu na ye kapua eno so wonu bi ebetumi aboa kodane e by mesie ba kwale na ke ba pedank ne Angelos for 0248 928824 0248 928824 grow fine about tonic wonum na to wontumi ne de woda na dwa wontumi na wonai wosaya na yetititi menstrual disorders e mana mu wo fichikro mu ha no modie eye grow fine about tonic mesie ba kwale na ke ba ashtam rom smart e bo ase Fred Mensa ba pedank pure leaf chemical ne ba shomo enye na unsie ka ne na magina ne tobi friend 0244 596532 0244 596532 and a rock clinic limited for ne one de pakum cancer saba abedum Ghana mema Jenicure 442 and also abedoma VENE event capsules so eboye papa po bo prostrate yade na sawadwo so na yase eye ne ya no odie eye event capsules na metformin capsules de awie aba pam wobia emoja ntimi dia frusani ye nipadwem ti ya na koma bo peripeli na ya na ne nine ne sana yetititi accuse ati prince was to asiju wi fa na amro mokosi fom woda na dwa wontumi na insomnia anase arthritis mo amoye adwumaden agudi fom ane mema de munya ye rock clinic limited fredro eye metformin capsule obia tumi numbi nti akokra ne abrewa no mu a wo mokọ jogging rock clinic limited okumasi alaba babu station one school house the dish anymore for 0248 885040 0248 885040 na wamo enye woso Pastor Julius memo akwaba na na akwaba evangelist memo akwaba mami ya na o eye fufu party fufu party na ayo ye ayo na fama yo party ayo wa bra na fa fufu party fufu party yo ya ayo fufu party yo ya ayo second May fufu party fufu party ya ni wa yo jao brekata da so aja kurma da so aja da so oh mama ne Fufu party wa ba saja wo adani di voke na say Akoma FM na ye say she be na ye na ko mu kodi na no bla be she mo azofo fufu party de be be di dodo am ga say ya no na ba be ga me mu o ayo na esa wo ba aya no here ye warewa mo no problem wa nefa bra wo de fa you a aye kese se ti bra sa ubenya ho aduane ne bra be didi warewa nko ana so abra ha ubedidi ye fufuo party arewa sabra no so unu dia akohia akisofo awie fasting nkramofo nso awie wo mu dia we be sie enye alhamdulillah ebedi abura duane akoya
Ma I say a chat here for Mr. We were London Estapia me chana pa ma awale kra se bende ni awale kra no se kra no na me dwene ni o ba kuma no kra se e betimi agya ade ni dina ya dwen ho ana se ade na still atenka no moaye ma he o tie ma mi ya ho sem sa story say ho se ba aware aye worry ya na e bia yare aba bia oba na be ma na me kan chest of some se eba na yare ya na pressure no ma me ne papa mutimi handle but se koye be ma no ana oba na mama enye easy na abie ba ko pass se prayer empire ase Ghana for me ma na ba be nyadwin bi se ye tete mawa wariye mu abuse mawa abe Ghana for de na menim se omakeke Ghana ye numa hu se sabi mra bi anya adwumenti na aba ne saade a Akoma efise mama sansem we enche bia ebi asipen soja ni bi bro bi enere eku no wa bochima mu Ghana hanso na nsen Nigeria na nsen ya na ababa we otonyum nso ano so yesi ne ku na bro no botoro na ade pass se edi yenya asofuo nimbi mama asofuo nimbi cha be bonsamfo papa hypocrite ya wo ne kumo he mama he omo ha ni bi ha na bible se ochira waruguo o ke wasem chire na no te obu ase na ware de na fam paibo na fam mama ade bi ho nya mpa yasem ana sasa no mugina so ekase ana ware ne de ye nyane ade no na nyame so ochira waruguo mama nyame waruguo oso ochiri no ensesa still awara so ochira waruguo nanso anya sa ware ye twin kranta na ana oso ochiri anya ware ye nyam mpentoa ana oso ochiri anya ware ye di obi atem 77 producer twasel tem ye di ana nyame so ochiri ware ye de wa ya broba anya no nyame so ochiri anya no wa anu de obotimi agyan nyame ware ye no nyame anka nka kwani fa wa yankobo ware ye no nyame nka kwani ntwe knife mfansi so ware ye nyame nka se kwani nyam mpentoa mfa ngore ye se ugyan nyame nhyɛ obi ase kwatena aware ye de grant bi otum nyame nhyɛ obi a uyo ba na otin na wu a won wu nkwase wu enko kase me ye Kristo ni ntia nyame nsuma o nyame nsuma o nyame nsuma no asofo bebre na ehyehyehye ne ma onwo yire no o ma jump peta no mo dwo no ma kwahye fi no musu o ka kan se nyame ntia mama aware ye nyame ma nkwase yu gyae a wa fo mra e aware ye Kristo aware ye Kristo aware ye so ma e yodo obi an kwatwe nkranta ho Kristo awade ya sudie obi anko yam mpentoa ho anu wo se ugyan de producer chemiska anu wo se ugyan de mama ha me kene ma be wi se abante ya friend ha se me mtoato wo ye na fo no so na no me kana ha na mo ka sa go na me di mama woni me wori obi e wa jimi o wori by fo ma me se by fo de he ma mi se no si to so Kristo ni papa na ka by fo de kan mpa be torment bra ya mo gyan kwase asem na wo jini fo no so no ya fone say ya poja o say poja seven kwase asem na wo die no mama o yiri yare adwum yare what me jan 2 years nka man ya 10 years mfone nka so wabre ma na ani na ya na adwo say Akos e ba ha na na yina twitwa na ya ka oni kura ade oba na dia dance ye se luku wabre na woni bema woni obat line no nya adwum yare a wosema 2 years wosema ware okote se dadwa what okote se dadwa no timi di akoware oba foforo na sabi onu oba no obi ba osakwedo enyo obi ba ana wo yele sana wo dia twen na obewuru twen na obewuru kama eye adwuma papa ya am ka se mubu kwase fam hudi wa fo obi ba enna koda mama anoma ma komo awoso mama you have no idea oba bi pa ware so akọ awoso mama o chimno na ne face ri bia se oba wi no aye gare fo kwase yampani bi sabi di fumi odi no na mo akọkọda sate o wi a no ja no mo akọkọ fo ba fo nyame ntiam kamo mo sa
me ma mote sa na me ntua mo ka papa ani atete mo de ma efo na me si na me pass mama amana ya tete ma ware mu ha man tro nka se nya me say hey man tro nka se nya me say na nya me nsuma nya me nsuma ware ye ba bo so to nya me nsuma ware ye ba to so se kan nya me nsuma ware ye ba bo dua ja na to ba bi nya me say what say I have followed your discussion through what the man is doing is not good asema motewa mo ko fo man amode ho montu maame ne fo wono so ka ho bi wode ne ba no ko chinchiri fake pastors so na wonyare anko de ni chi Ayiko seasoning powder Ellen Spice and Trading Ventures akache na wono de aba ye wo beef seasoning powder ho Ayiko jollof seasoning powder ho Ayiko steel seasoning powder e wo ho enu ti choba fo mo amoje orders no munyu so bi na ebebo mu ye papa ebe ma moduane no ayede edwani supermarket munya na for 0244160750 0244160750 and a Bible center there eno mpeni nkase mu aye ne semo expert ye ne cancer beko we spinal cord no ya hawa ba ho no ebefri ho sesabro stroke edam efom ya the stomach ulcer be ma waye mre ni nyina ebeko yade bie no wa chemfo ba wo de manual wonwe no ho adwuma yade wontumi eye ni yade ani asa wo kumasi atoso gogo ba gogo hospital no tema come to 16 Lashibi Obemba West Club friend 0272 500 012 0244 083482 0244 083482 anakwa Marco eya na ya dwene mmema bi ho a odwene ho a wonte ase na eja kwasi o se kwadwo kasa no Akoma efe fa ya mewre ho ya metena wo misun ya se he na papa yi ede akura na wona adwene wo kasa jimisem sa eyese me yusu sa word ne ma no na oba no na die ne hanu a ne maame be fa no a wode ni chinchini asode so eja kwadwo yi wo wane wo yere no a wode ne baaye no ne maame be fa no de ni chinchini nsode dem wode ne kɔ ha na wode ne agina wode ne kɔ ha na wode ne agina wo wia wode nam ne maame de wonim de yede sika ye na wa be fo ne ba because say no asode da bia obewura mu bia ye mfa nche kan sika kura ye sei it wono de wonim nyansa se ne bate ho na ware ase na nani giye na wonyare na bibia ha no na ba be fo ne ba se me de ufira asode we ya nam de wakɔwe me de ufira asode we ya nam de wakɔwe hwe asɛm awra wosɛm awoka ma akobusa wo se enti kwan bɛn na ba ma yede a oba ne befa so busa ne maame time na ne maame atete ne kama na wone na ade etem no na ne ho ni asɛm no a wo ba betam no na wo de ne kotena wutiri so ne wo pampa so tema ho no na wo de ne dwuma wa ha no a wo maame be hunu no that time no na wo mbebusa ne se maame mi kodi no enti menya ne sɛn anade wo yare ye no yemusa wo maame ade a won fa ne mfa so ade a wonye no ekwan a ono a befa so obeye na eya na eye meja se edru mre bi seyi a na ema bi dwane na mema bi dwane yare mu na for better for worse no ya na yankofa mfiri yin na emem eya na omo se yankofa hinfa ene mfa mre mu ei emema ne mae eya yankofa mfiri hin na ya na medi awufuo bi hu ya wonsa ne ba ye no obeka kire ne maame se mi nkɔ biem bibi wo ho mi nkɔ biem maame mi nkɔ biem chese bibi wo ho a wo ba ne se wo nkɔ biem tira wo nunu na ba ada na wo tumi nunu no wonse bi wo ha wo mo ka wo mo asɛm a na ɛha wo mo ɛya na wo ka wo reni mu nsɛm a na ɛha wo mo but bibi ha no enti wo se wo nkɔ biem ne kira nse bibi wo ho a ba ma ne de ye no a wo nkɔ biem wo ka kumase ye awofo no maka se kɔ enja aware ngu aware no wo de kwotena ho saa de wo kofa no no wo de wunim ne ode ba ye wo de wo no ode saa ho na da kropa ba ma na kunu na no ba na kunu wo be hunu na ode yare aba ene ode yare aba yin ode yare aba ba suwa wo yi ka that time mo ma na ni je ye ene wote ne ba bie na wo dwene ne ho a akasa mre wo wa ho ode ase enne hwede wo be ya ye oba kama be ma be yi ana maami be hunu oba no akasa me de ne ma me ba be ma na chese oba ne ye oba
ma me fo shade e ma shade e ma fifi ni omam e ma penisam enti wo hunu nsa no wo hunu ade na on de on ka hyenko wonim se wawie na so ono kra ne kasa wo kasa ono yare Akoma ono yare nyame tumi ade nyina ye onyankopon wo tumi ade nyina ye emfa ho se eja sei oban hu beto no emfa ho se no hu beto no na sa ya de kro no ano abawo ebetumi aba onyame baye me de me shama mi nkura se onyame tumi ade nyina ye obaye na yare no se eda eba no so a no so wafa no so adi. Okay, may I say also brother Boats was say some men are very wicked and obviously you say God will punish this man pa will be at the dinner time no they mean to me enka ano na mama fa Daniel ba trading center catch one room Daniel ba mesha Dani tone heba mesha Dani natural herbal capsules Dani herbal ointment and the Dani Prosta O capsules Daniel ba trading center for no ya mabobo so no nua eye kama papa wodie wom oye bema wodie ye Dani natural herbal capsules no Dani herbal mesha no ni se bema de eno we nyina wo betumi anombe na emom oba wodie Dani natural herbal capsules so nka wo ye memedru Dani Prosta O capsules so eno so ye memedru bema betumi afa ni nyina mienu pei enema entumi fa Fredman Seba Samenko eba pedank Abdul Kabika was fantastic Daniel ba wa Ashtam Romani Dani Fama hwenemo Friend was 0244 36 46 51 0244 36 46 51 na yenye was so Ernest Eba Industry Limited one at the Ernest Ointment me se di padua yensre Ernest Ointment me ma oni padua ye fe ebe ma wo kala na to so pimples se wo wanim nyina be firi wanim ama wo tiri nwa fu kama moto kankan eyi afiri ho na esiesie ayase ene ba bia aka ho na mwaka abom na ye fili bom enti mesro Ernest Ointment pebi na emo afasra awake natural capsules so Pastor Julius ma se me medical to Ghana for nyina for se wo nkwa yi asena nkwa wadi ase nkwa jibi wa asema kire se e ho na nipa bodom pem ya de ma na de bafia ma wo ba no ya de biere no wa entimi enyim firi ho enti na me se ye ncha na yi ase kire se ho na nipa pempem because what they call a door to door nipa se na obenya nemu ho ne nipa wo obi aba ba gina ni yi nso ye kwa kosu ye wie a na ya checha ma obi a je wo de na fa ko na konom kama enu nti wo kwankre o kan shi drug liner kinso ke ba repair venture tinata ba baseline ni si na rejoice pharmacy obenya bi okofo dua fo nko Gapson Delight Drug Right Bino Pharmacy ebi ho enko fo Wusko B Hillside and a BB Pharmacy Kasua Tribe of Judah Kumasi Daniel ba Mr. ba Kolina Keba have me Pharmacy and a Kriske Freyera Ernest it was 0245 079915 0245 079915 Evangelist Mami entia achiefo na asem na no ayedin ya Mami Mary's watch yawo enra o ma 107% so watch yawo pa nra so pa ma Mary enra o te na yunya no se watie story na enra de Akoma FM o se moni adwuma fathers ma Mary o so bo adwuma ko Eradi ko so nhira amen da bia na mbisa me ho se nti sa efie no a mema bi kom ko ware sa na na mema ni fie ho ye ware gali mema bia me gina wa magi akontaje ade nti dru sa brewe ya na nua mema no no mu wanyene na ye mpusu ye ho kakra nkyere be ma no sebi wo dwan bia wote sei na ohunu se nipa wo fie sa wo be fo obi di hia wo ne ho fefe ne ho denden kama wo de ba ko kra ba wo de ba ko ba ya wo hwe no nti wo ni tiria na wo nwene a na wo ja obi ba wo state say na chese na mitimi hu se I from mu ye no Assemblies of God one I from en wa fa kira ko ware we di abusua no sorry e so dem oh papa anya hwa bone e so dem afom wo bu aban no mra so e se wo dem abusua no sorry because I from emui and wa fa kira ko ware chesa wo ne yare na wo jira na wo ka for better for worse me fa no yare am ayi anwodin mo ajaji so wo na betete yentem ofui na wo watimi ajai
wo de enti nko bai na wo yare na onu ko ye se ya enti ko abusuafo be ka sei wiase nyina bete ko abusuafo be ka de asem na chese koto de ne bugye na meka na masre ye papa no masofo ye di nyame di sra mu awiai masalu to be presiding bishop of the Methodist Church Ghana one article wa choro e de beto social media say the fact say ye nyame aware nyame se ye nyaware nkire se tena ware a be ma jimi newu tena ware a wo ba ye jimi fo na tena mu newu ko at the moment abonsam be take center stage of every marriage enye nyame aware bi na me hwe bibi sesi adama bi so onu so ache ne yire wode ayo wa be wode bunu no wode bunu no wa head no na ga na pem dan na wote ho ememe hufo ka wodo mema mo ntumi no yonko mema kwa yesema wo na bia wote ya ka wodo bema bi oti se bia watra abosu watra na nchie subai watra preko subai watra kraman subai sa oba wode wonsa pipe na watete ne ho ntare nyina kana mra ye fu kana mra ye fu enti abusuafo ye besere papa no masofo asori ba ne ba be ka kira wo se sei na ni kunu ya no amesraw yenya nya atwem no musofo ma me no fo buru mu fie na moye ko bi nti munim se sa na ba bi ate asofo bebre mema no wu ye papa no masofo wu subaya won yire no aye no tip mu awu nkwase awu yesi nyame na de ma ye nyame na asa afa nyame mfa sa nkwase awu we sa ni atitim sa na ma me ni huna ma ne na bia bodam minu asofo ma me bebre ma bodam ye omu kuru no mu ye nti koka yesi mi enya aware sofo bebre hyedem su de ne yere no mu ye editia no ene na minim sofo nyi bi kasa no ka de situation a wo fam busumi wo twini wo hunu ne yere da damn you wodi sofo adai okofa sare ba so ayebeka na wa fa oba hwete bia owom sesei na awurade yakopon woni pa mo ye besre e ma na mo ba no so mu yesra mo o mema na mo ba ware no yesra mo the way you make your choice yemfa wo fe yemfa ne tu bebre be ma no woso wa da bia me ka hu be ma woso wa wajimi wiase da hu bi da kan ko fa be ma woso wa wati ye di nyansa na ware ntina asofo ni be hira so a the first statement was ya ware no yemfa agiri mu hare e be komu etuma ma agiri mu nyadu e hye ni party bia na mafa na afi ekodane asema na asa beto ye maame ene ya papa no so na afo mu huna mane we say maame bra wo bre wan na so ni mu na uti woni nambo na wo hye oba kama we na ba ma bia nimu a ene mka say mama ti sakwa no munya ma kama sa awurade hunu mobo na de nsesa wagene na tina ho din se hunu kafefe opele ya chao kafefe talala no krebe ma wo low sperm count na se wa ye mre e wo pem wo de boss 2 minutes no aye bibi tro kan se konkonte su nkuruma wo be ma no ho aye kurokuro aye nsansa nsuo fita bi fra no ba wo dwo so anu afi wo se me se wa da be ma no wi ya kafefe capsule so ba tie enka wo akoso akubanum sanso ena eho no enwo de bia wa ye se chaka anapokra sansa kurogu akoso akubanum ko fichira hanko a ena tenkai wo ne bi wi ya kafefe capsules daniel ba kolina ke ba pedance madam bobo ase owusko bi nkoko fre Harriet na etu kafefe ne bi ekogu chemical pharmacy shop ye bedu 0207 183 819 0207 183 819 quick credit de wunya no Ghana card enuti quick credit se bro modi ana fa Ghana card bra na yema obosia wodi be kwa kodi dwa anampo wo dwam wodi be biebie wadwuma nim na bibia aye kama fra quick credit sesi a awo 0596 920833 0596 920833 and 0302 200390 TCL Electronics open television air conditioners washing machine freezers papa ya entry na mahoden ka dia bebre nebu afo ne bedi chare amawa TCL Electronics for niama wa wadum me comportamo wa friend 0546258047 0546258047
Ochia ye mema ne man nyina aduru. Ochia ne siesie e ma no na siesie mema no me se mema yi nsese ngum. Wo hwe na wo sese aguma no mochia ne nyina so na ade ne ye de wurawura. E ba e wunim se ho nye enka wo ho ate nka nye no no mochia na mu ka bo mu saa no me se ho no na inside no te no ochia aya no kra enu ti ba sanka bi oba wo be mo twe ba pada stroke ulcer koko pressure otwe ba pada ma wo sa enka bi se sia na abedi wa dance Dr. AJ so be ma no esawo pekese be ho no anasa to twe ba pada ni bi kwale na ka ba ashtam romisi ba fredmensa ba samenko sanso na ko he ba na fasi so bi amu anya na tabi e ba shop so e bi ho bomodia na efreyen e was 0551 228281 0551 228281 na ojanese wa obeba ebibidromu samson yetwe ho aba yebekwa homa so Akoma FM apanyini na asamo sifie nti wo atumi se me na me magina enye aware no boni nsumo oso mo kwadru fie no chese nipa be se aduanan eguha to oduro no chire se no se tene se wakotom to waye no hwia ti abusuafo ne busa no de sa asam no echechere ne ho se wona ye abusua panyina ye tu ne se wo magina awale no echi na chire se wo mo ye to so mo gusu na wo mo ye na em so mo ye bibia wie ya aka se em so mbe ye refreshment no mbe cheche ne ma no ena ni nua ba ma me kwadu no efra no se bra na wodi ani mo akwale ama me bra wo se no nim se me bra wo se wo wayere ma me kwadu nya me nhira ena wo se minim no se wonim tu nim se me bra wo se wo wayere wo ne na wo a oba ne yare wo se minim na ante na efra me se me nsiesie me ho na me nkogya no baabi aye koduru ho a me ko hunu sa ya me ya santi age efri mu ya me ya na kire se eja ya de keka ne ho a me de nya no ntina me ko ye aye na mba na me be chia mo ana ye de ko ye tie efiri ho no ma na yese se ketwa ne na busuafo e baaye nti awia ne ye san baaye de de be kire ye niema ye sika ye be kire ana me kire ye na eja ye gire gina baabi nti anwumre na ye kwa na sister ba kwa me ni tifie ka kire me se na ba ma no ebu ama ne sandi sika si so o sandi sika si sister na she friend sister ama ana sister ne be ka kire me se eja se se ye allegation nti no do oba ne kosie nti do oba na kwhye ne papa dem ena mesesa Akoma efe ka na mesemate ena eja ye de ye firi ho ena ye baaye ti ayi ni mu no ena eja ye ka me nsa ne me wo fa ba ne kasa ye ena wo se me de me nko enti me blai wo hene me wo fa satam na ayi ne dosho enti me blai wo hene onu atutu anamon na da pia bona otutu anamon ene me kwa yie no e ma kire se ye kwaduru ho se ne wo fa na wo ye asafo nkonwafo soafo hene no onu so kire me bla na de wo school asafo kodolate nti wo kwa hu ne se sa kwa ye Akoma FM e ma ye de hu sa ja kula ne de ma ho ma bona sanya na dwe so akofa ne ma na ba na wo se de wa bumi abra mi su a kire se obana na wo mpa no kura na wo nkola miensa se panyina nya 9 years ti sa maame ne yale kura me fantom anya hwe akola ne benyina bepe ne maame ne ma ya miensa o aso ne miensa wa so a wo ne ma santom an wa yi no de kwaya na yire ne ho ade o sade yo minim bag ne de wa afa ma na no me kan wo nua ban se mama me kura me ko fie me ko hu sa bag kese entoma wo esi dem na bro se wo ja ne ho a chere sa asam na ma se fie ma me hu nia me nya me ho sesi a medite eho no mu sesi e ti me se me de beda mo madaroma mo me na ba bi o sa kwadwo no wo hye bia sesi papa na ton ne dan no e wo komti 7 ho e se e se sa sha yo se ho ba bi e no akobọ sesen no hye ho e no oba na akwotena ho oba ne de vai moda akua ponsa e so otetafo e no akwa wale no na na me ni di nkomo ka chem san mama oba ne dwuma di me wase makwa kase me kwafa me maba no pesa na busuafo be hu se me wo ma enti wo man kura ne ma ho otimi gina bonti di matem ase me kwase anyina eye akua ponsa no
edi na tamu ama enti wase ya ne dai akuya konsane maame so wade nsa akwama na busuafo enam so wasai so wasa wutu wonu mutuo enti Justina betimi akeka nsam wei akira wo oso otimi gina bonte bone nsam nyina ase ne nkwase nyina enam se ye pa wonya me bone mfa wo hu ni da bone a wudi me no so mfa so ena wunya no timi sra mo madam Roma mo na mo me na baabi a wo se akwadwo no se ehọ na wakotena de minimu ho baabi a wo hye bia madam Roma akoma me no se akwadwo no wo mra na baabi a me ba ne niam aguo no wankofa okay na yale sa no so kwa be fa so e be sa akola ne yale no de se akola school sika chese mama se ka sika no sande ya se o sande 1 million 2 weeks ni enne ya na mene na kasa se mesre no kula na che omo makwan awade wo so be sende so sande mama 1 million na chese sika no de o sande bad enso okay nya se bia won fa ma sika no de wo sande bi ba enso na me do mu kwa school mu kula na ka no wo tua bi watua bi nkula no me do mu kwa school mu na anu ikura watua ka ni bi a ebi nso wo ho no ma won tua ye enti mesre no na da Roma wo se kwadwo ba bi a wo hye bia won pie mra ti sa ma bona wo se kwadwo so wo ma okay me da se ma me enti no oba no akwa aware no edifie sen ansana yariwe eba epa chaw okwa aware no fanse mfie nson na yale ne bae okay maybe we say oba no ewo ya wo ba fie no na ose onko so ti ase e ma ne ti akra kwa ye adwuma wa campaign ya biade when bi sa oba ne se die nti na ne ho akere na so so onko ware bie mu me pa chawo wo ya ne de wo ko na me ma na ewu ye na oba ye ayie ni bi oba no so wonko no ha oba ye ayie no so wonko die nti na no so wonko me bisa no a wantimi anka asampote pa e wo ho no ankyere me na wo fra be ma ne ka kire ne se me be si wo be ma ne me fra na no wonfa se nam se me di nka akwa kire ne se wonde wo sole ana kwa homasika no wonyi no se sa atam ya na me hu ye be oba ma na hi eti me fra na da wo so eguso da motie no na hyene so ema me sede wo pamenta de ma me pembi ema me nuakua eye Josie Fashion or bomb so on meet me the sports no and the enhwe no wedding engagement party a year or office wear baby wo ko bia po bia me na juju style ankasa eye Josie Fashion kumase bomb so and wo fra Josie e was 0243 433 465 0243 433 465 na hyene so me say Dr. Fokwe back clinic no ye wo pechi number 1 wo ko wa franwa kwantaka woduru a drive mate simi pechi number 1 wo besi bisa Dr. Mensa Dr. Fokua na chese Dr. Foko ye bechiro Dr. Foko back clinic no ye wo pechi number 1 chane so mame syphilis gonorrhea chlamydia ana wato ensemuntin time ye wonwu Mr. Wada ya di infections hepatitis B awo na wo pe ye stroke wabubugu mpem physio na wo pa Dr. Foko Herbal Clinic Dr. Foko Herbal Clinic awo de doctor wo kwa wona pom de adwuma yefo no wo mo to boase pa ye de bibidro beka wo ama yade no akọ Dr. Foko Herbal Clinic fra wonom sisi a e wo 0242 155 935 0242 155 935 ye obas talia obes spaghetti was obatalia enkoda pe obatalia empani pe obatalia obatalia emma pomuden enu ntibrani anchele with obatalia eni supermarket mu enye na nyemo mshane so se ekunafo ma ne ekunafo mema wo mo cooking competition no nyame adom 18th April Easter Monday bedwade di enu ya wo kejetia new market wa anopa non koron frɛ 0552 348922 0552 348922 time herbal mesha adonko next level sasa chili sauce akokuna house and afei amuzu herbal clinic na so time ekuna for ensa na competition share ho ni yankopopo aduane be me na mamo ha ye nwa na pomte say nyame na dom Akoma FM fire to de obibia ase ene awie ede ba Akoma FM so
anokwasem ni se yehia se ya na yapomuden ho asem ena ye de bre obi biara enam se eno ne ade a ehia se beka odasane ho ene na setenam na timi aboa asuso ni mu asiesie no amana na mutu biara opeso utu ewa abrabom no nso atimi adiye na timi nso adim atimi ade amano enam se se yehwa abre biara yawe beba enipa so no na chese yawe no ha nipa no anase bebre na se ade afiri ne nyuma bia na nka beboa amanatimi akosoro anase amanatimi akoso ewo abrabomu enam se yawe betena wo so Akoma FM entimi anom amana moa ensiesia edo ha utimi beto abusuan so ebia na wokra wo ne abusuan ti ebia wo na wokọ da waba ansa na abusuan atimi anya sede ewo ma no na enso abra yawe bebo awura mu no eba sa na ma abusuan nyina eda yeso ne omobotaye atimi aka baabi eno na time eba center yese ye beboa ne atimi asiesia adupa atimi ede ama wiase nyina Ghana fo nyina se obia enya binom na entimi emwa ensiesie na yapomoden no entimi enka ho na emwa ye na abrebia no ye entimi enkomra enam se ye ka asemi se eni etimi ko bakwampuni ya na abrabonum etisen na bia betra se ma yawe beje wo edwato afebu se na yo ho hwe na enyeyi ewa abrabom de bia mekasa de ya se nipa woda faako wo a wontimi enkasa wo a wontimi ensore wo a wontimi nya bibi emfama wo ho de bia mekasa se nipa pwasem se den ya na se yawe betra so na yawe sha se ehawa na etetew na eduru na mienu na miensa na se wontimi nyina wo na so a eduru ba bia na ma sa nipa na oben wo no kura no wapa aba entina akwa ye den se nipa no kura no besan aben wo enu ntina mpefo ka se me woni ye won ya na enye pe onuado fo kai sa bre biara ya de Akoma FM ye bi titi na se ya we bi ha wo no so pedro abetimi anom ye betimi aboa na betimi asiesie tu ya we na se de ma wo de a na ohia so banu madura ye fre no time heba mixture na timi aboa wo asiesie enu na de ahoden soronko eba betu ni pedua so na ma wetimi asipi asita ewa abrabom ebia na sabre onuadofo wo yare a wo yare wasase so ya ema oboka pi na no eya tridi yare obi nso wo a yare ama enei wo mabusua no ohawa ba betom amania betom ama sese dodo na ani asifiri ni suo eba no yare e fre na tridi yare enam se yare ba ko a ebitimi Akoma FM ema wo betena simfie pi na wuhu se tridi yare mpo ewo ho anampo se tridi yare no uwobi na enso anokwasem niem ansa na ebedadi amomu se uwobi no na che se dum pempen so a ano aye den ana se dum pempen so ebetimi atete wo ebetimi age okra mpo di afri wunsem edura ye frɛ no time eba me hye ya ede ama eye saa yare a ye frɛ no malaria fever na sa 3D no anokwasam se onuadofo atmenkam abra wa 3D yare be ma nunu so ana se ebe ka no ho ya woje wo wanje wo yon hwe na enye ye no no akai ahye no so se ube hia edura ye frɛ no time eba me hye na timi aboa wo Akoma ama watimi agira na so enam se eye edura anu wonam na adwuma ye obi na 3D yade no adum pempen so ebeka se ano eden ana se adu stage a ebetimi krampo aku wono se wonya adu efre no time eba me hyana ebeyi ni nyina afiri wonom ebebre na ase atwena afiri nipaduanem ama fe hu atimi atɔ mo asan agira wona so time eba me hyaduro no onuadofo se wonom a ebo hu ban pi afiri nyarwa dodo na ho yare bi kro honom na hinta wo nipaduanem enti obi wo honom wo fra wase me no mu aduro no anokwasam se die ntema mi kɔtɔ aduro no ɛno de mahu sɛ aboa me nanso me no mu aduro no akɔkeka no Akoma FM ama me wankasa me nyoma mehu o me widiem anum ni paduam no anasa nyoma ɛdan na di kyerɛ me no aya na emwanwa na ma miyem kro hyehye me anase ya na mesuro ɛno nti na me frama bisa sɛ me ntonko so no mu aduro no anase me nyae onadofo de America kyerɛ ne sɛ wanom time eba me sha ama enei no amount ensesanye pia na se adan o madi e kyerɛw e wo ni paduam a kai na hya no se eya de pa na emu no mane nya wo de enam se watwa ufam na tunkwan mu na wo fa nso a wa behu se de eno nso etiye anokwasem na ebia na sabre no yawe bi na na hye ni paduanim sa yawe no na nka betimi adi wo ana se betimi adi na nso no mu aduro na ano wonam ye na adwuma se de se ne se de anka be openti eno ntina mana koyi sa yawe na pie no na nso anokwasem se enye se yi yawe ni pie kekewu eyi yawe na asan aboa atu yawe na se de amawo ente ne obi biara wanom time eba misha akoni paduanum ya asan yare nenso amohu sunsuaso pii na e wo ni paduam no
tokɔ so anano madura ye frɛ no time eba mesha enam sɛ tiri diade no etimi de yare pii na na sai san wo obi wo hɔ no ma no kwasɛm sɛ na tiri diade ka no ho a ontimi ya no ho hwee obi tiri diade timi ka no won hwe wobɛka sɛ ebi akena obetimi kura afiri Akoma FM enam sɛ yare no ɛho ɔde yie papaapa na ɛba oni padua so ɛkyewa ɛde hɔ pii na ɛbɛtɔ ni padua no so ohun betimi ayɛ ɔbasa afo hɔ a ogye wo anje na afo na honam nyinaa twetwon ote nkasa owidie mu twetwon wutini mu twetwon afeduru ba bi kura mpo na manante ho ayɛ den atimi ɛde amaw na enso de mpɛsɛ meka kye obi biara ɛne otimi nkɔ kasa fidie so sɛ tridiare biara ɛwɔ ni padua no so no unya time eba me schedule bi na so no no ma ebetimi aboa asiesie so ha no nyinaa ɛde afi wonom ebia na padua ni bi atimi atɔ a hyɛ no so ukọ drugstore pharmacy eba shop Lances chemical shop beebi a yeton aduro beebi etu nyina ton a woso padura ye frɛ no time eba Mr. wonsa ka bi ebetimi abo abopaapa sanso na kai na hyɛ no sɛ ebi na pɛso afɛ na ne etimi twetwe nkɔmɔ sɛ be yare bi na etata yare bi na agege wo anampo sɛ wo anu maduro no bi hunsusanso bi oni paduam ebi na aduro do kra pa bi etimi aton na so pɛ sɛ ye de brɛ won so a wo fɛ ye na ma na ebetimi no atwetwe nkɔmɔ pii na ye na ma no ɛyɛ 0244 417 669 0244 417 669 abra be frɛ time Akoma FM ye beje ofeso kai na hye no sɛ abre bi a wo hodom ya no kwasam sa wo unim ya utim sɛ awiabo a obia apepa nanim obia etim fifire na wonko de awowate egu ni padua so ya hona mpo checheche ya ope baabi a ehyi agina unya agya ho kura nka obegyina unya baabi a ehye boro so kura nka obegyina annam sɛ awowo na ede wo no eboro so eboro wankasa wo so nti onuadofo edu sabre no anasa wo na wo sa wo tie gu ni padua so ama wosen egu ama honam nyina ya omre honam nyina ya obetea kai so ba no madura ye frɛ no time eba Mr. enam sa ti biade etimi di awowo a esebe wankasa wontimi enwene ho wie etimi tigu ni padua no so awo betimi adewo ama wo bie wa no kura kasa na ye den ede amawo eba sa adwuma kura wontimi enye bi ema obre ema otete ema wa papa ewa asase so na enso ne mpesa me ka kire ni pa bi ase so wonya adura e frɛ no time eba Mr. na sa no no mo a se de besi fa boawo se de besi fa sie so ni padua no awo bi atigu ni padua no so behu na ho po checheche afi wa no nyina ka boso obra wo kasa wontimi yo hwe me se obi wa wontimi tigu ni padua no so sempo nso hye do pese odi dware a ensuo no enye hye mane bi Akoma FM ensuo do kura no do nsa tum ebe hye wo no ono odi gu ne ho kura wonte se ensuo no mpo ehye utimi se atiridi ara na timi no ama wo na ate agu no so no kura no nuadofo ebetimi agye ne nkwa afiri nsam awotimi tigu obi so a ma hye okwana ni nsuo de bedware no se de ate na no kwasem nie eya na bura adwene ntase so odi gu ne ho kura mpo nsuo ni firi ni tirim ekwagu ni nase a na wo na asa de akire na ho po checheche edu sa abre na enipa pitimi treja ho obi betimi blanket wo nyina kata ne ho se de be ya wo na de no ebegyae so wutrenye ya ebetimi so mu nkakra na dada na etwun kakra nam se obi betimi te bu sisi ebe kakra na ekọ nanso kai na hu se enko ye yenu paduanim na atridia na abetena enu ntia hinta wo baabi ebeduru baabi na besan te agu so no de wo yo ho hwenye ye se nipa anya wadom enso mu ampadu pa efre no time eba Mr. amfa adom amu antimi anum bia wo de sa obetimi afam atimi ahwere wo nkwa enu nti na ese atridi yare ne yare pa enu nti awiase ama nyina na ye wadam pa ye de si wonu ma ye de kai atridi yare ne ye hya ne nso ne ebo ne dawuro de kiro bibia se yenom sa yenhwe ye ho na afi na yenkai ne hu sa atridi yare no ekunipa na best mi so asew ebetimi ekunipa pi na ade a emobo na ehu atridi yare mu ne se emododo a atridi yare ne yimpani nkwala amofra ene mabo de si wono ma won mo yare ntimi kum dodo pa no ayamofra enam so obofra bi wa kra po na atridi ye na anokwasem se wo ma be no ntimi amfo wani hu enu ntie ne ye ka se obi biara wo ya awofo na sa wo bana di mfedu mienu ekode a fatan ne ba me hyaduro no efa so makwara no abre bia no hu se dendenden yare basa nso entimi ntia akwara no eboa ama akwara no timi sisi ne ho so mana ho
ahoɔden ne ne sɛbe na apɔmuden nsɛm no ɛne sɛdeɛ akɔnɔ so ɔkeka no ho no Akoma FM time ɛyɛ time adura yɛde ama obi biara ɛnɛ yɛ nkyɛn ho no medima no ɛbɛsie no hyɛ no so sɛ ɛne wokɔ drugstore pharmacy yɛba shop Lances chemical shop na wopɛ adura ebetimi aboawo na siesie amu atiri di yare ene yare ahodo ahinta ne dia aba nipadua no so no afiri odi akpa odi a na ye time eba mesha na ohia se obenum bie ye na ma ne so de 0244 417 669 0244 417 669 Ufre time eba center for abrebiara on sabe kan ne no atwetwe nkomo medas menua be nyame adoma da se ne ye besan ehia biem ye hints fit na make for one de ama wo se wo se wo dan anasa wani da so se da chi bi obesi dan wo ye company na bia mo so mo se dan na mo pe obi a obeba na dan na mo bebo so no ho ka ni nyina no wonum behwe na afi waka che no aboso kama de ama wo ye hints fit Mr. Wada bomodi a nene wonom enso eni sa wo sisi a monto kasa sisi afra wonom na muni nkomo emfa wo dan no so bo ho na bibia enye kama emfa emma wo mo ed drone Akoma FM no ma hwa dan no soro na fe wo ma hu se o dan no ye betimi abo so sei ye be ye ne star we na de ama wo na kase na abebo ya